ntoma sase wotio na Krobea I'm more fire kajagum na yetio Eja dem premo to Ghana adehye nyina mamu nyina ha braso wian so nsebo awdro ya so ya krochin ya begepre na ya bumu ade ade abon awian nsem no do so papa die bedi emu akoten ye betie enche kura na ete se accident biasi e wo fen so kwantimpon so ye beko enne kwankogya som nipa wo mu wie no panifo wo mu eye ehwamane ama wo na adehye a Yaw Asante mantem na kasai ene so shota aba ene opon na wo kofia wase me fedru hase an ma fa bia to aso se ne be ya lorry fare no obede double wo mo ne yakasa ede na santeman ese ye be kwa afo mantam no mu aposifo do de boy ensem de ma wo mo pa wa kirika bia wo msusue mu no tramakin de friend say trama dodo apem ne hanum ejemu eba na ye be kwa kopiem e wo kaso walantu adehia wo ho na ekira se Kaswa politic clinic no wo mo west pipe no sade ade no aye no any fusa e blo adehia ti ewiamu ho no sempanfu amade a ene na ta meshi Elsofo ye ni afro bi na ka ho awie ye je brakin kan Otec 1029 so ede ensem no empanfu amana krogyen dika e was a kinkan etumi ede eche wo wie nso wormo a wo ya hodenfo ade ye so mbetre huru bedwa muntinya enyade a ye kwati omu ama ye yie perfect series ngoma no a na bekanfo dia ma wo sen kodado wo kinkan mom da che CPS tade ama wo mugs na ka chatum soronkon kwan so krai wo English language ho one mo wo besikwan ko GS free sanso eda history of Ghana o meya betwa bi na bakose mo no ye de go mu pa nti wo mo besikwan ko 6 no ene ayo ede aba wo mu RMA enso ho besikwan ekosi GS free computing wo KG1 kosi 6 sanso na creative arts so so efibesi 1 kosi 6 science maths nkontabuoi akura no betuma kenkan hu kwa ibretu mu nua nyina kan abo hunu ano nkura no a wo mu eye motofra no mekire preschool kodra no there's 1 kosi KG2 no mmesi wo hodema wonom language and literacy so e wo ho creative arts phonics computing coloring and writing ni nyina perfect dia na abrebia meka obio said no na bebo akoda no wo mu wo JHS1 Equity 3 no so English language hold my one social studies sanso other science RFE computing career technology papa nubia yes at exam questions no e dey say more ko setem na semetem ni nyina perfect dia no eno a e dey be bonko dai kumase fo ko aputu je be station wan kran so a e dansoman first of all one memo for na ba bia tonton ma bia da ebuafo bobura mu a na wabisa perfect e check kwan ma bia to number so ba fredo so pokwan so no 0243 299 938 and 0540-755-465. Vajama kanodi na busia wunya bia bebo apa. We yemfa cafe bia nso mo emfie dronu na eche ne ba Ghana. Eno ane anu no mabobo bia wo petwoko banana strawberry soya. Ni nyina da ebi ewo dwaso we omega 3 69. Ashemu ma se twom we kire se akwada no no bia bu akwada no wo munyini mu eye kama mirafo ba bi bia da wo bia da eye vai tambo kan ye kanfo won kwa hye ba bi ennom matan ya mankwada ne bi enonom se ne be ya Wamo posho and wama posho any enyinimu bibi bada etumi akonkan na Springs of Life International School epe bus driver any house boy enunti no wani je hodi abomodia so baba tafo club 600 ehwa ene obutuo enti na homani nie friend mani bi ya na djuma no enya dia 0277874911 0277874911 wunya fra wambaje wo so na nchechemu ahodo bia da bo no ene ehho hyehye no watu mi ede amaw enyuma yi ene bo sosene na ewiensama hodo ni nyina de akenka de amamo samfo ofa John entwi bo sia kolabo asomfonom ye mienu midin mame adwa nyanta tando meni azunaba ohene kwabena aboaten Afrika sia no emu ensam eni Asem Beba Dabi na nyaba nye ne ebo apakwayo na emumesi ya pe semfo afuru se ye krojin wo se edikan ya jibre na ye frase dia mawo a ahwai ye kwa kopiem wo fenso enche ye na ye akwanhia bisi ye de beka ye a trailer ka ibi woni aboso kan matwu kan yirani nam so ma japa de se de si to mu no
na ya brofo sem pa abusuafo nam so ma de hye mienu bi wo mo etuanse do mienu bi eka ho no nso ene wo mo so pra na emu edin ye nyasem kuma kura ne wiase nipa ya wo no na wawiu ene ye nkwankoja esom nti fin so sabra meka sei yi chenchirenche ekoso pa ho ama fin so old town wa santimantem ya busua wo mo hia kwankoja som ahoro do wo mo ye de ama de hye mienu a wo no etu a ense edo ene obaba ko bema ba ko chesa abro se mo ankasa ene die atwa to kura na ode ma na abusanfo ama nbofo ye yi wodi akire die etofo mu biada won fa nkwati DJ accelerator down wono no kutamu die pa no a die koso bia no woto ye ho enkra ye nkwa ma trofo no ma no so na ye nkwa ko hwese ne accelerator wanyansem no de man DJ wote nka wi ma hen ya je wo pa min kase minua enya boko sanse ne na yade hye mienu ye ja woro mo kwan twamfoni kiren asase te sei na ekudi sei yo wo pa min kase me da wase ni ma chia wati efo no ahwefo ene mo amodi dwuman na me ka tiefo kakra se dadwade twa mu ana ne ye ni ayi ni se ka adwada de sha ase de ananke sha ase ne yie ene no ya nti kutam ya nti game ya ti se nkwanhia bi asi wo fe so wo film ya guso gba nan kokohwe eyi wo mo a wo mo hye eni pamienu di atoimu a mo to anana no mo nsie du na ida esa afrada mo mo hye wo mo ba ko be ma ba ko yehunu di ade hye ifiri se no ade hye ifiri ofe so eboase a eye obeya ene ana yede obeyi eba besi ho na nka Asante amamra ne na mane de anka aba nan tiesu a yesi yehwe na ni achi papa enam awrahuja etimi hye wo mu nti no yentima anhwe wo mu ni achi a na emu no ewo adaka mu ayakata so a esu ni agado na adofo etwa agado na wo ba behwe de a na awrehu papa paso obe bi a na obuade ewotima eyiye sense ye fe na oba amade no ani ni kun aye store wo fe so kokotia da ho niema ana omoton se woni sika kra na oba na be ka kire oba ya wajije ne nkakra ni wi akire na wunya wakwa akotua timi de asi wudan eno na amanfo twa agado se ye oba amade na kwa wo ko ibede yesi dan na ade ye sem no mawre ko ya sefim ne se Obama genya mfinshia aduanan mienu eye 42 years wokuta nkodanu ankorano ye nkoranketo a emema miensa ema mienu Obama ge esanya mbaako a wo hyene yemo a samre nkwanhia atimide Obama ge ne akodai a wo ma asasi so ato nananom ewansie do na agbo ofenso ema ofenso boase de a and now the one day I know them papa since I will barbecue Kadafo. Soon I'm the motor you try Gadua. Your baby says Obama the other no cure Kadana. No cure Kada. Maybe I'll tell you no Kadafo net here. Nanam so Kadafo. Tima Obama gay a woman the animal mudi. Baby I will gina class among for one woman in a Obama again a Jew woman. And no Nanam Soma and now be crane a Gadua. Near Tinisio dia. Namini obisa me dia Obama ge ene dia semna no de ne ofen so bo ase papa. Binua ye bedo ase na ya wo studio ha de wa mabrofo a chese enitri na achechiri yen. Suma ebusuan ni nyina se wo bon ehye eya pa eji okunu no ma mu se man bi a edomu di na chiri sa okunu no ana go sisi e no a ma hu se man bi a ka no wachi sa Abangase mitio yo abangase samre de mama dafo ne atiefo nyina te se enam se de owo nsi e ne nka ye nsi ne no na nka asa tena sianum na chirisi kasakra na so nam se nkwanhia se de yentimi nyifunu nto nti anu wo musie na chirei anu ombetena se de aye na emu ni mpa ne kura bi ntimeda atiefo ase na se aye ne duru waso so na samu frami a memfa nka me motiefo na da ebe ye yi nso so mama adofo ne atiefo nyina ati na de
wɔyɛ paa ne yɛdi wɔ ɔfe so ɛne ne mpatam. na me bisa sɛ okunu no ɛna afei bio papilo koraa sɛ ne koraa no nso koraa te bia mu sɛ na wosi hu no wɔpanyini asɛm no no ɔde ne papaapa ɛsen sɛ yɛhwɛ sɛ nkɔdaa ɛmaako num na wɔn yɛ nkoraa nketewa koraa deɛ a ɛno na obiara si sɛ ɔbaa mage na wɔkɔ yi ɛbɛyɛ dɛ bɛrima adɛ nkɔlaa yi sɛ nkɔlaa yi susa na bɛrima yi paapaa mi si wɔbɔ bu mu a ne ayere no ɛni kura wɔnya bi nti sɛ si adeɛ ɛhɔ na yɛ asɛm sɛ yɛbɛnya deɛ wɔbɛgye nkɔdaa yi ahwɛ ɛsi sɛ yɛn nim sɛ ne maa yɛ yaba yi dodoɔ naa na wɔn ani te ase ɛbɛtaa wɔkyi ne yɛfuka wɔkyi sɛ huriyɛ ne yɛsɔ ɔkɔ akyi sɛ yɛn anum hu mogya a ɛsɛ di agorɔ a wɔpibi agu ani ase na wakɔ nti baa bɛɛ na ɛbɛsɔ papa yi mu na wɔhwɛ nkɔdaa nti papa ɛhɔ na obiara su na aba bɛyɛ deɛ a ɛyɛ awerɛhosɛm paa sen sɛ ɔbaa ma ge kɔ na wɔn a na bɛkuta nkɔdaa yi saa na accelerator da se pa awia wagusu adi akyire nyame yɛ adom sɛ yie bɛba no ɔmɛyɛ nyanenteɛ ne aba bi why afia ɛbsɔfoɔ yaman bɔfoɔ DJ accelerator de wei firi ɔfe so old town no ɔde ɛbrɛ yɛn kwankogya soma mpanimfoɔ yɛ ɔde ama wɔ mu nya nkwanhyia no ebi ɛdɔndɔn na yɛtoa so deɛ na yɛbɔ wura mu asante mantem ha ɛbrɛ kakra nie adeɛ baako a wopɔn adwuma a wobɛhunu ɛwɔ kurom ɛne sɛ kaa no ebi wɔ hɔ na ebi beduru hɔ kora na wokɔ akɔfo a sɛ ɛkɔtrɛ da wɔ sɛ mekɔ santase okodu santase a ansa no asan lodu mo a mobɛkɔtrɛ da no mommra mɛfo sɛne ɛbɛyɛ a sika nka wɔfa mo wɔ kurom ɔbɛgye no mokodu santase a no wafa matoa so no wagye ama na boro saa short ne dia na santimantem ha dia sisi ade nya asɛm ketewa kora aka ho ebi ma wɔn a wɔfoka yi bie die bebrenu a na atia sɛ mpanyinfoɔ ɛfa nneɛma enwu akwan mu yɛte yɛ yɛse petrol bu aba fam nanso seteo wɔn nneɛma gye so wɔn bɛte so nkampa me yɛsɛ short na wɔn ɛyi no wɔn ɛgyae na aka ho ebi ma santimantem ha GPRTU panyina wɔn ɛna tie gwa mu ɛde ma wɔn ɛyɛ owura smile aboakye yɛne na di nkɔmɔ yɛama ne boni papilo ɛna wɔbusa ne sɛ yɛkɔ so ɛwɔ santimantem kuropɔn kumase ɛne short asisi a obiara kasa obiara tea aso obiara nte deɛ akɔ yi ɛde apa no wɔn yɛde afa ho GPRTU deɛ ɛyɛkuo ntiaba ne management wɔn betumi ama ne gyi wɔn ne aka no fa ne nso boɔ ne deɛ ayɛ wɔn gyegye na yɛn nso mu a wɔn sa wɔn nyɛ no ɛno nso koraa ho nsɛm kayɛ ɛte sɛn mumientie nsɛm a wɔde to yɛ ama ne bɔfoɔ anim wɔnim deɛ ɛyɛ wɔnim deɛ ɛkɔ so wɔnim deɛ enti mpanimfoɔ a meka mpanimfoɔ mo hyɛ mmara ɛyɛ yie no ɔmo nsi nkonnwa ebi 1 week mo sɛ saa truck so jabafoɔ no waawa no ebegyae bedia na radio station na FM station na mo fɛyɛ ne yɛkyerɛ de bɛ nsie kɔ bɛ 15 good years ni yɛkyerɛ yɛ adwene a ɛbɛboa a na pabakɛseɛ ne yɛbɛkyerɛ mu yɛkyerɛ yɛ adwene a na tumi bi abɛhwehwɛm ɛnkosi dabɛn yɛne kee me mpanifoɔ wɔn binom ne nua protoa chairman Mr. Mensa all toss edward mu nyinaa ahyia experts mu nyinaa ahyia akyerɛ deɛ bɛboa akwantufoɔ kɔ bɛtɔ wɔ mo yɛdeɛ yɛyɛ a enforcement team ne tumi no ekuta yɛ yɛakyerɛ yɛ adwene ɔmo mfa eti ni GPRT ne wɔhyɛ ma ase wɔ asanteman mu ne yɛde bɛbɛ ma so yɛ secretariat kwame ntwerɛ no saa electoral officers yi ato abɛyi ɔmo no nipa 5 no a ɔmo stage master ka ho a yɛ nsia no ɔmo nyinaa sanse da ɔmo so na mpɔntene anaasɛ ekura bɛsa kɔ ato nso akɔ yɛ adwuma na wɔkyɛke bi pɛɛ bosome deɛ sɛ otua na dabani ɛde tumi ahyɛ ne nsam na ɔno pàṣẹ náà ṣe kí n sẹ èdè bíi ìnà náà ṣe 10 cities bosumi ọtí nàkẹ́ tua nkotua náà ń fa adìẹ kẹ́mi bosumi no nàkẹ́ tua náà ẹ̀kọ́ yìí adé nà mpẹ̀lẹ́fọ́ mi ẹ̀ ní nàkẹ́ nàṣí mi bẹ́sẹ̀ transport minister regional minister KMA boss organisation wọ́n tún ní iṣẹ́ àbáyé kó fún ìjàmbá ẹ̀ṣíà lẹ́yìn ẹ̀dìyẹ nsẹ́m gún kwan mu a within 1 week no saa short ebesi Ghana. Ani ayati ye smile aboache wono na ya chairman
GPLTU Asante Mantamu no ena etie gwamu no de atu gya se shote die da bia ye fra wo mo ne agi adwenkyere nso mpanyimfu a wo mo tesoro no munyina nso mo ka ho enforcement ne mra ne wo ho wan na be enforce na omode aye adwuma kwabasa da bia na nsɛmtwerɛfo ye fra wo mo tia wa ha same old story bibia ama timpanyimfu na nso ka momfa niya manwa kwan mu na enforcement woni ane ye kyenwa yenye bribi enye nsen na ho na no akrachifo ya santimantamu boys omutigu ma omyasa ne ache wo mu ne ache wo mu ye yi passengers fo ne ya ne apeka ama mo ya de kin na simu so atwa mo to ma you who say results be take anya sadia di omo be ya no omo be kwabna elson for yentu ansem no so na yenko ahafo mantam no emu aposia wonmo hosadom no sabri otu anamon wani aprepa krodomo a ede njansim kuma wo chese the friend set amadro no eni ate atua bo mo no a ede otumi wura fi bi na be chia abrante ma chi o botrinko sam na wo chese wa chi hyen bi ye etu anamon wani yi boboli botam no pieces no boa no hodo be apem ne ahanum na chese wodmo ache ebogo so atamos kwano so hodmo asa kwantimponum na posifo wo mu ha omani pa so ko debrisamu ampa enam so ma wo mutumi ekire sa hyen yi a na wobra wo ne ensamhwefo bonkomo no se Otec 1029Fm ye no odobani no abobonkobo ene asase no asem no to fom no an ne bonkomo na ni nchomo abra wo de twudwa wo chese no ma ye wo no ho a diama no yi de wonim se on de wo odobani akeke kojo ya no ahwe bibi no so na video nbi atoso e dey am say video ho ya na me ti form apa ye hu se ni si etuamu na what just wonam ho no a yes stop bujabra nebra behwe se ne aposifo wo mo tututu anamon dan bi sa dom de tramadro no we hwuagum awurade adwa we nyina ni pa ba no mu ye awo akwebo se bon awo brofu na chese wujun ho a wonti ase ebusonfo ya chiri wo munta posifo no hwe we no so was kudos to for regional police task force wo mo abodwuma pa na ha bo adaka no mu no ti na se ka we no makomu pa o no ma wo mo de atata mu ahyehyehye mu no drops pa do bani ne se consignment we misremu a madamfo bi na de ma me we na ka no ho no so onye mfa nkwa hafo emra na prekope no a kumase ne de ma no de kwa hafo na sese nko de kɔ sankwa anum akwa akɔhwɛ na ja wo mu anya tefa kakra mu japosifo won kyerɛ wo mani bra se yempese tramadɔ betrete ne nkwa ba mu ne benam so maburu wo mu ajonki behu ana sese saa kwa ba ko gina kwan mu ampe no gina ho hadwen sese wo mu abra dindindin wo potem ho se wo ye pharmacy ne ebobram ne wo se tramadɔ mu a wo a wo te ho no ne ade ne pedifo a wo ye wo mu de nyina beche wo mu eti wo mu etufo papa say yentimfo ye beye ahweye wo ye odobani na wo ye obi ase de ade ma wo bie mu fifi mu na nko ye se enyame di oni hyemu ekowi akira ahwe a wo so betumi achew ade aka wo mu che se wo mu ye nhwemu ye brobro mu a wo mu a tramadro no ankasa ye wo mu dia no so wo behwe so mbeti wo mu na wo akire wo mu enyina ye to so dia na ye bawura mu e wakasoa walantu arahosem afiri ho eba ne sa de hia kire se kasoa polyclinic no isi ade fuse wo mu bura de hia temantem ho na nyasam ketu akura wo mu chese wo mu waste pipe no ene apayo na enkaboni ade bra wono wo maka sanka jampa infomra behwe na wo mu nsiesie magwonom nanso besinne wo bi antu nwa na mompo ne akase wo mu baba beye ya amadi boni Jacob Kubi ewo hono mu a wadi mu amane ebreye na ade oba Facebook ne so a ya di videos ahodo ni nyina beto so ne enti ade hye no won medwa line no Jacob otoa so hono na part infi hospital nechi insure eyi nkapa dindin efri mu eba ana me bi so mo say bo na pipe efri hifa ana mo kire mo say say infi enumnie ana pipe ka support clinic for e de beto ho mo say omo expect e da for to data kete na da walan to ho mo etene e de go efonimu no omo connect apa apotum
na be enfie enumie no say ya nete omo bia ye na omo ye nete aka omo tutu fom e na omo di ahye ho omo anye neta e na omo di toto so sa e na ho nso no cars e fa ho won omo ye costo ni ho keka ho nyina ho e na ye omo fa nti sa cars ni be fa ho mo a na afa so addition tire mo omo ko hospital ho any before no e ko kasae ta ka omo metutu fom na mo fa pipe ne enche ho anasa omo yi through omo kra esa ja omo bebe omo wana nkasa kra no omo ben eye main gata na e wo overhead na se no nja ka omo quality infantum omo kan ya before ye ntie na de cho ma wo nyina ne se that insure ebe enye se ebi a doctor for ni ejuma wie no mo horo omo nsa e na ebe fa o na mo eye moja omo horo te obi akonya accident so obi enya yare bia wo horo hospital ho no ta pipe ni mo na fa e de kogu eye tagata ni e pa ye no omo nya ho hwe enkola fa ho mo school for ebi wo enkola ni bi wo ho omo tietie mu na mo wi omo da ko school omo free school e be to mu so message tietie san so mu ya ko e de akofie na san kola yi so sa yare no mo da mo ko bie mu abaya le sabe e wo ka so a na ya sa ajo musika e yo mo ya papa ye eno hunti e no moto nsa e de frame atemi etiti maso enti mi bua mo e ko hospital e ko to administrator owo ho no kire mu se oni de that asem no ont me here no nti agi estate manager no e na betimi eyi sa asem na no nti oni de otre ya e no ja ye ho e ko ra o sha se so oye neduma bi o na estate manager na e baaye no obejejeja ho amo asem o ka che ya ne se na komo yo ma di so metutu fom na mo da hye ho na so tene asase ne tie no so mo tutu fom na mo de hye ho mo a ensuo no ekodu ano ho ma enya ade a ebetumi egu gata no nti na eda ho ta ho ekoye anche na sanitation officer ayefe Mr. Doso orowo ewutu senya is onyan tie se ya be pie mu ewo eye bia asem ni eti no e na o che se osma obi manaba na wa be hwe te ne ade ne tie enipa osma ba ye yo ono sanitation officer no ni abedietie e na ba ye ono so be hu situation no e na o kire mu se ono so otimi nka ho asem age ne boss na kata e na odi da ye ho ekoye ni o ka se ade hye e wo walantu akọ pie mu e wo ye odupempe school mu ho no amane a omu hunye abusian eni ayekotie ye eye yamani boni Jacob Kubi wadi amane Africa so walantu ena edi ebre yen ewie gina we so na ensema hodo aboabo no ede bra mu ni nyina da ya de si e wa hasamfo ofa John entwi bosia kolabo nana pia afi enoba efia abojowa ejasam wonum nyina yo mafamu dia papilo kan ho no kroya ene bebo ye chidom man ensema hodo no ye kinkan ede ema musinama ni mozi kwadwomo wonum nyina boy Facebook YouTube bebia wonso nya bi ehwe ya asomfonom no eye mienu midin mamme ajowa nyanta tando menin Ausonaba ohene kwabna boatin yedesie ye sode akurei sabrei Krobea na Yaw Asante wode na pamfo pagimre naja osoma twa so wode amamo apomode mapade eno ane hepa plus mixture apomode mapade eno ane hepa plus mixture Unia, Pavi, and the black smokes, Mr. No, malaria dronana. Anne, say an answer. Who bet ye the same wife, you know, you're tested positive. I am no. Says he a cool malaria morning, you know. I'm in negative. Adia, 1 hour, hepa plus mixture, and what do you swabber? Cynthia, I was so immune system, a strong debia. Anti Pavi, a support to immune system, no. Not plus smokes, no so, to malaria no good. Malaria symptoms, at a say, etipaye, I fear, one more tour, and 1 meranums. Achakura 4 days, not Pavi, and the plasmox mixer, 1 mono, 2 malaria and asakura. And yes, I dear Kuhu doctor. For 0542 778572 and 0542 807907. My dear Grady Pa Pavi Plasmox and Hepa Plus Nina. A pin for about or more manufo, and Quadawan in Field you come. Our pharmacist and her bar shop. FDA, I did dread and crack to Yatum. Hey, Opani, Mashusha watch, sir.
Perfect Series Books. 1029 FM. Oh, Jajai. Abua wamo say what to make in kind kama. What cabrofo. Wow. Nankunta walk ready. Jajai. Wonderful. Miss Ghana for GIJ Perfect Series. At 2 mono dear. Jai. No dear nim D4 and a chair woman Pia. Our crutch. Nursery. Any KG. Books BAB. And our science. Creative arts. Maths. RME. History. Coloring. Computing. OWAP. Nina. A free basic 1. Equasi basic 6. English. A free basic 1. Equasi junior high school. Ne bane combine store. Or nina bi. English nom and maths nom. Me say. Books be anywhere. Perfect Series. Any B. Na GS. Any NACA. And so I'm approver. Into a battle Pia uncle to be maneba. Hey, and I say where dear. So could be crabbe to me. I could chew. I could tongue. How many students? Na and look dear. What tape one to say. She almost has a mock exams, terminal exams, and a midterm exams. At the master kuswa. A here one more. At to phone call put to a station. Wa. And crying down so mine. First up. And your mama beer. Yatunto books beer. From 0243 2999 38 and a 0540 755 465. Perfect Series. Your worst future is secured. Apomode mapadie eno ane Hepa Plus mixture. Pavi Plus Mox. Hepa Plus mixture. To malaria and asekra. Sweet darling. My beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busumi pini. Menti ase me do. Tie. Hepa Plus mixture. Enya adwuma ebe ye woni padua no mu no. Afie kra na ebe ye onwanwa mo. Eduro ye ma general well-being. Abusua pomudin ho hia me yie. Esne bibia. Entimi manom pafie ha. She, oye, Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye won so we Hepa Plus wife. Na abo no. Hepa Plus mixer. Ma je duro di pa. Pavi Plus Mox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada woni mfie du mienu nka ho. Our pharmacies na heba so. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. MDRG ejweden kraso ya. Me dofo pa. Me pa ocho. By Grace Hospital. E won sem kakra bi bisawo. Da bay pa na opa ebrese. Ena de menyare o nanso me ko hospital me koye check up. Me pese me say de 102.9 FM. Internal organs no esi ye adwuma. Me pese me hu na ho de nsa de tie me brebo. Me kidney, wosa, cholesterol, dodo wo mi mu, me genotype, say me ye AA, me ye AS, me blood group, me full blood count. Here pa say ye periodic medical checkup. Ye checkup na no na bibi say ya. Ye hu ntem ye timi ye bibi fa ho. By Grace Hospital, our lab facility. I be hwehwemu ahodo pi. Ye hwe wanim so beba be ye hwehwemu. Se be ya, wo be hunu wapomudin gina bre. Oni yenkasa wo 0244 97 68 05 bio 0244 97 68 05. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Krobea nie. Krobea nie. Krobea nie. Krobea nie. Krobea nie. Krobea nana yo. Asante. Asem Beba Dabi yo. Akakuna bete. Onua. Ori abe. Akusie. Oti. Quantum pon mo. Sir Orni Marika na o. Okokodoro. Asem Beba Dabi o. Yesu woha. Yanbisa Peter. Otec Asem Beba Dabi woha. Wuko tie. Hefa piao. Akosi alare. Edi asem ene do abana na Krobea na bedwafo. Eni ne tiefo nyina enim. Okay. Me sam ne tete ene ne tentene sey. Me ne oba bi na ahye ene yinsan bae. Oba no tu aba me dem. Ama ne me hwe ama no woi. Mito abadin no wie no na se Ghana mrem no kura nye 2 years eso ko school ko ya mami ya makula no ko school Ghana ba ya wo se akura ne yema ba atima ekọ abusiafo ho no wa fa ne to ne twa ntoro ne papa mbusa ne se wo se akura ne yewa ne ba ne de na wo no ne papa wai
so nim ne papa no oson daya na onyame ya oye dey oson daya na onyame ya ono na ne papa frani Yesu Kristo second yana sana ne papa mabucha no oni asama obaka ana ne papa mabucha ne say onka ompesa papa binka na omumua no wantimanka me so me hia maba so me ba no ko school am say ja o chama o woni masamaka de beda onim mati ntiase we na me ba kitwa na ye twen ho manson de say no ne sister penni ba ho honum to ko honum no o de kula na bai se sada de na nso to o de kula na breme se kula so o ba na papa ho am so what o do fam ba mame me ge kula no ana me de akula na ko ne mame ho me ko duru ayi kula na so honum ma me se ayi mbana awo me se 19 washa 19 night wear and obo toma owo papa no e de mepra oye dey obo papa no de ma epra o sha dey 19 no obo toma and obo toma papa no so te no ko ano no opra na hey amina on sha draws dabi hey amina te ko de ma no wo hwemsum mama ndaja ma ko da obonten some ka tell me so o pacho o twan tropa di pamata di asami no chisa tichire na metise ye so ono papa na twampna de no opra ne dem no wa sha 19 no obotoma no wa sha draws what is one hwan one na twampna mate ba ono de anhame me ba no na me pacho me je me ba ono no mpon wo me pra masam ni na ni Asem Beba Dabi nebe yiro me da body ase on a boy asida tosumie no enkoma mu mpanyimfo ne wabegyafo de tosumie nsa enkoma tiefo no se me da tiefo no nso ase okay me fa akonya yesu aka kira me nua no mu ba ne se ukọ awale abisa kwa misa na se ukomu a Asem Beba Dabi ukọ awale bisa na ye nyin kira se wa misa nyame a na nyame anyi ankyerɛ sɛ ɔba we na yɛ wodia na sɛ wohwɛ ne tu ne ne nufo na nanim han na sɛ wodi akyire a Asem Beba Dabi enti wo mo hwɛ yie sɛ obi kɔ awale a ɔmmisa Nyankopɔn sɛ woni Nyankopɔn na sɛ busum na wosum a sɛ wokɔ awale a bisa obusum a wosum no na ɔnyi nkyerɛ sɛ ɔba na awokɔ kɔwale no sɛ ni sɛ ɛyɛ ma fa anya ma wa na wagyae Abraham ka kira na ko ne se onko hwehwe awere bla no ma ni ba Isaac no obompai na otumfo Yakopon e kire no obapa o se ware ma Isaac na Isaac anya ayire pa one ne tina good timi da radio ase yensia da ase adan mu guhura ayeye ne na ase nkam ise nyuma obia ni nyuma no doso nanso di odi amanipa no eno na oyede ohweso edidigi Otec nyame ma won nyuma no Asem Beba Dabi openi a wopie ma Otec 1029Fm enkoso abawo enkoso enkankan ko ma antie no mo ye modwuma wo mo nyina da papa mo won ahode ne wo dia eni si ame no kasa no bai enkwa na wo dia ma wo dia asem ye wo so wo dia sene ya me tinya tia to obra ne ho hwebi pata ya chede na dia che na dia so bi bebi so wo mo so na ni asem ye dini wo mo kwani kura na e tuo ma asikan Inwon tutuo onso omon paaba mo da subusua ye waduma na papa we die ne kense ye kan sha ayi ni na ase nkam bo wo mu nyina ho ban e bibia ye tia e mo profo enyanka papa wa yi bi Otec mo wonye nkire ne duma ni ntumpon no mo tumpa abotre odo ensema ya no mo tika e futu sema yo ne ya ne ya ne kire se wo mu gu ye ni ma se ne sa no mo tie o mo ka se adwuma na mo ye no mbra wo mu hu obi ani mo ase ne mo ye yo kataye ne ya na mo papa nka wo mo hu ti sa bre do hwiri kopum bra wo do obi a bekọ wo din baba betena se a se de be ya on be sisi na bibia to ye no awurade wa ho odin no tumi no ense wo ma nya kokoduo emfanya kopum bra wa obi woni mo nyamo adum ni amen amen ile Jatabibo
ɛna wia yi ɔdoma nkoma nyame ɛnaseɛ ɛnkamfoɔ ɛne ntontom ɛne yɛde ma udin kronkron no adɔfoɔ ne adehyeɛ awia yɛma yɛn ho aha yɛma yɛn ho akɔaba na yɛma yɛn ho yɛ hyiahyia aha yɛ Otec 102.9 FM so nie ɛnɛ nso ɛyɛ da foforɔ ɛna awia yi yɛasɛ hyia na yɛde Asem Beba Dabi dwumadie no ɛna ɛba abɛsom dwumadie a yɛdie yi da biara da asɛm kropɛ ne yɛka yɛse yɛde suadeɛ ɛberekro na mu ne yɛde kyerɛ yɛn ho nso adeɛ no nti na awia yi a yɛhyia yi nokorɛ moma yɛnse yɛn ho sɛ yɛba abɛsuadeɛ ɛberekro na mu ne yɛba abɛkyerɛ yɛn ho nso adeɛ ɛwɔ afidikasie yi so ɛnɛ Krobea nana Yaw Asante animidin mene wasa hyia bio ya yɛde Asem Beba Dabi dwumadie yi bɛsom na yɛbɛsom yi wokɔ Facebook ne so ana YouTube ne so o hwehwɛ Otec 102.9 FM ko Facebook ne so ana YouTube ne so hwehwɛ Otec 102.9 FM sa o hwehwɛ na so huna wada mebru ɛyɛ ahyɛ ma wunianom nya adesua ne adekyerɛ dwumadie bintie ma wunianom enya adekyerɛ ne adesua dwumadie bi nso nhwɛ enti hyɛ ma wunianom na wɔnom nso nya bintie nya binhwɛ ɛberekro na amuo no fa wadwenkyerɛ bi a wɔwɔ no fatum ɛwɔ comment section hɔ ma yɛn yɛbɛgye na yɛkan no kama ɛwɔ afidikasie yi so ne yɛde ama wo afei wo share na wo comment no unfollow ya follow unlike ya like ɛno bɛboa ma da biara da ɛbɛhyia sɛ no ɛbɛbɔ wo nkayeɛ na wo nso watumi anya akonya enso awuram na wahwɛ yɛn na watie yɛn na wahunu deɛ kɔ na wahunu deɛ ba ɛna wie ma bedwafoɔ wɔ ha na hyɛ ne nso sie wɔ Be Love Radio foɔ ɛnɛ ɔne ɛwɔ Spain enso monitor yɛn show no live ɛnɛ yɛwɔ GN Radio wɔne yɛwɔ United Kingdom man mu ɔnom nso monitor show no wɔ hɔ yɛwɔ Patmak Radio yɛwɔ Abawa Radio yɛwɔ Amansan FM ɛne yɛwɔ Brini Radio ɔnom nyinaa wɔ UK hɔ yɛwɔ Sahara Radio ya wɔnom nso wɔ UK man na mu na wɔnom tie yɛn ɛsɛn hwɛ yɛn yɛwɔ Kings Radio ɛne ne TV ɛno de yɛwɔ Paris France abuchiman mu Daakye Hima Radio wɔ Denmark Rakus FM wɔ Belgium ɛna Sky FM ɛwɔ Columbus Ohio United States of America abuchiman mu awie wɔnom abɔ adem wɔbiebiem ɛna dwumadie ne twago mede de Krobea nana Yaw Asante awie yi ɔgye amanie ɛna wiei apɛsɛmaka nananie awiei Krobea jata mene wasa hyia bio yɛba abɛsom ɔwade akyia me akwa bebro yɛagya akra mpom te sɛ nyankopɔn adom me ho yɛ paa na nso so adom korɔ na yɛde nyankopɔn me nso me ho ɔden ɔde ne nso asan afam yɛn bio ɛnɛ yɛ yawada yasa hyia bie wo a yɛba abɛsom da bia yɛka kyerɛ tiefoɔ ne adehyeɛ sɛ yɛdwumadie no yɛde suadeɛ yɛasan de akyerɛ yɛ ho nso adeɛ ɛyɛ kwa me wɔ hɔ ɔnana me wɔ hɔ paa bibia yɛbɔkɔɔ deɛ adom ara kwa ɛnɛ nso yɛhyia bio yɛba abɛsom sɛ adeɛ nya kyewa na wada onyame ase ɛnɛ asɛm a meka ne sɛ woti hwei wonna yaresabea woti hwei wonnam woti hwei wonhyɛ mɔkyerɛ na wotumi nante wo baabi freely wode wo ho a deɛ ne wadwendwen ne wusu daasa bu ani daasoɔ wɔ hɔ ɛto yere so paa so sɛ dɛ kura ani daasoɔ wɔ hɔ ɛna awerɛho sɛm bi a mehuyɛ menam kwa so a meba na mapake asi baabi ɛna mekɔ kaa ne ho na wɔn sɛ amanfoɔ tumi kɔ han aprisonfoɔ ɛde ɔnom ɛkɔkɔyɛ adwuma na krakye bi ɛtwam ne mmeranteɛ mmiɛnsa yɛ a wɔn yɛ aprisonfoɔ ɛna wɔn yɛ adwuma wɔ baabi na owura ni duru hɔ na wabɔ prison ni wɔn sɛ wɔn kɔ wɔn hyɛ prison ataadeɛ no wabɔ ne din enipa asomasi obɔ ne din no na otwa n'ani akɔhwɛ nipa korɔ no
na ono na onam no aye say wudem oh say wudem na say we dey magina na matie dey ekọ o ma minim so wa contribute pesco de bia wo ya na timi bayinka why na timi bayinka me bayiko omani me da me timi bayinka say wo ma mi du ho abobo nyina wudem vigina ho na me de me say gu me bu sei Kratch ba ko a omne ba ye no ono bonani na urusu ema kratch no de o ka kire ne se mesrewo hweye na wo kwa wanko ka nkire me ma me se sei no aba bi home nyesa se wote ni sei obetwa hwewu aka kra bi na mapie aka kra bi na mapie enti nkobom maame amane so hu se medem ohu se ne wi asete enti wo ye kan wo nam ye kan enya yaresabia bi na ada ye kan obi kasa wote onso kasa obi te wonhye mokyere da onyame ase ate da onyame ase enenso yasa hia bio na ye ba besom babegafo wa ha oba ade chiame wa ha enenso oba Facebook ne so uko YouTube ne so a amanfo nso ewo so a ye ne won mu nyina na eka bom na ye didwumadie no ene awie ene se wo ba ye Facebook ne so a mahu Jona Kwasibu aten osena na ya Krobea Asante ye mfa sedam awurade Nyankopon se ene eye yawada se wo ba atonsu dinyase a menso meni mabegafo ya bade mu wa ha na ye biebiem ena dwumadie no nana ye tie mo ena wie Prince Boateng osi akra ya Krobea Asante menso me Otec ena na wie menso me monitor dwumadie no Nyankopon enhyiraw Frank Tyler ena osi akra ya Krobea Asante me hwe live ewo wanchi na time no nya so sei a akra Krobea mfa oni agro Nyankopon nya okese wate na won hwe so ewo abre nyina mu ogoro mensan sunie osi akra na ye yawade duru yawade ye wawoda Nyankopon hyiraw na wanya okese na ontutu anamo enso mfansi ene ampoma perpetua wo monitor show no live Nyankopon enhyiraw Mustafa Said ewo bremia busia kruwa ene osi akra ya Krobea Asante Nyankopon enya okese ontutu anamo nsiye na wo mwawo ewo akwani asahodo nyina emu afi 2026 eyade ye wo ye unia no ya no ahwediye kire se krache no ekokuntunu ho se aboa koto ehye ne bomu okwa akoche no na nani wuro fi se obi ehu no se wo che koto de nanso no odoma nkoma te ba bi hwe de to de wodi ye unia ne no hwe ne yie kire se ebre yeni nkaso ebre edi adane sene ena ayeyi amawo ena se yo ye ma wunti wugina so edi ye wuni abone a de wudi yi obi no obi nso fa ho adwen odi bi beyaw saabo yi ebre ayesusa no na ye maame nom akwafuo mu aba na wonu mu adwa bode ne hono no na yafa bode ne hono no muntie o mede mo kwa akurase ne yafa bode hono no a na yatu praye ni akobu achampomfie dua na ye de praye no yabu niti no ne ton niti de den no aha na ye de ahye achampomfie no ni in between no ayete se aboaka se achampomfie mu no emu na emre de ya figu ya numu hwe no sa bi na achampofie mu aye enti ye de wom saa ni ye de praye na no ye bu bode no se wo bu bode no a ni nsuo no ayete se starch anasa ayete se super glue ni ye de praye na no afefa bode nsuo no a na ye kɔ ebia ensuo bia no ana bia ya ehwafu saa bia ye nnemoa we wo mo pɛ ensuo no baabi ebe nsuo ena saamwa ne pe enti oteta na wanante nkakra na wo de bode nsuo no a
wo de fa praye na no enam se champo dua ne wa na wo san de praye ahye mu nti no wo gina kire na wo de atare aboa no na taban na wo bom edituo no wo de tare akire saa wo se opre ya na so ni mu na che no na ye che saa aboa we ya de ne de ye ene se ye kopɛ ahometire de ma ne di bo wo muti ejinegina na tentin anubi na ye de akyekyere aboa ne to ne ya sane ne tententen na aboa ndi namwiem na ye ni age ne ye de di agro yen saa bre twapiase ne ye frɛ ne kwakubo nsua saa aboa no ne ye frɛ ne kwakubo nsua saa aboa kro ya nso ebinu frɛ no agya nkawa kyerɛ sɛ wo hwɛ saa aboa yi a woduru nsuo ho a wo di agro wo nsuo mu a nyeso od ne hun na boa su no nyina na ewuram ne to no wo mo de abɔ nsuo nani pau saa aboa yi na me ka ne ho asɛm yi na ɛhyewa ba ɛwɔ aboa ne fie ɛna wapie afiri ne fie nsuo ne mu ɛna dua bisie ɛna waba bisi so ɛna na tabui na wɔpagya kɔsoro na ɔde aba fam wɔgye mfrɛ kakra mfrɛma na mu nsuo so ebi hu de ho nkakra kama na yɛkan na aboa ponkyerɛni nso ɛtɛ baabi saa mwa no mponkyerɛni di aponkyerɛni enso tɛ baabi ɛno ageji saa agyanka we ya wote we kwakubo nso ya na wote saa aduane so gye mfrɛ no wa geji no onipa da sadi wote baabi a wodwene wo ho wodi adwomoni ni utrimu o enso na wunua na wafa ho bɔne afei mpofiri mu a ɛna aboa ponkyerɛni hurifiri nsuo na se na wode tami agyanka wa no to ne ho kɔsoro enti kwakubo nsuo yi tuye na ponkyerɛni ani abre nti aponkyerɛni ni huri kɔ wiem ya wode na no bɛ so aboa ne kapo no ɛna aboa ne tumi dɔgye ye now aboa ne dɔgye ye no aponkyerɛni ni ataban no de atu enti de bɛyɛ bia no ɛsɛ sɛ ɔno nso bɛ landi nsuom meka sɛ na adwene ɔno nso tensuo no mu ɔno nso di aboa aponkyerɛni wɔno nso ahunu sɛ aponkyerɛni bi asɛte off afiri nsuo ni mu ahuri a wɔsɛ ba bɛ lande ɛna ɔkɔ baa nanum ɛde ma aponkyerɛni no ɛna aponkyerɛni no adwene nanum sonko wakotum wamene no wahu sɛ ne yɛteɛ aponkyerɛni nso suya wɔ susu yɛde ma agya nkawa kwakubo nsua no etwa ne ho kɔ baa yɛ naa no sɛ wuo no adwene de ama aponkyerɛni wakɔyɛ ka ɛwɔ adwene yam deɛ woyɛ ne nei ɛnya wadwene sɛ obrɛ na aso me ho na ɛden sika na mewɔ menim deɛ bi anama ho ofe bi enti me de besisi nipa no hwɛ o wafa nipa ne ho adwen nipa ne nyɛ wo hwie o adwene a wafa no saa adwen koro no a sɛ yɛ papa a ɛmoa wo sɛ yɛ bɔne a ɛnku a ɔbaa de akyea me enti unsusu ya ubesusu no ne ɛde afa wo nua ho hweyie kyerɛ sɛ wan hweyie a sɛ nsusu ya koro no obi asusu de ɛyɛ wuo enso ɛde ama wo nti di papa dwene papa ya de pa fa nsusu ya pa na sɛ nsusu ya pa no obi asusu bi enso de ama wo awia Krobea masɛm ani ɔbɔ akra Monica sa yɛnkyia yɛtiefo nyinaa titro ɛda amoa mazi deɛ bɔga ne yɛfrɛ wo ne wɔyere dina memamo aha wotie dwumadie den na menkyia Abis Corner Abis Corner yɛkɔba yɛde yɛnyankyia no because of sɛ yɛnyanya yinti Ashtown Abis Corner kɔɔto da ho yɛkyia wo paa mo didi hɔ nyinaa saa de wabie biem yeah wopɔ wo didi hɔ a wobɛtie Abis na no bia me kɔ ɔmo sɛ ɔsɛ yɛbɛbɔ na ba so yeah yɛbɛkɔ akɔbɔ yɛbɛbɔ na ba so nso paa Abis yeah yɛhyia akra ɔmo sɛ nsusuye a wobɛsusu ama wo nua no sɛ nsusuye kora no a ɛna wosusu yɛbɛsusuo ɛde ama wo nti sɛ wodwen wo nua ho adwempa a saa adwempa koro no a no ɛno nso ɛna ɛba wo so aponkyerɛni susu sɛ ɔbɛma agya nkawa agya abɔ nsuo a ho atwere no
obeku no ɔde me ha na mo ama ne se sɛ na adwene nso so asiesie no numu ama ne sɛ ɔde ne bɛkɔ ɔno nso de ne bɛyɛ ha na ama ne se enti ɛba sɛ nyankopɔn ne otembuafo no enti wo a wodi kan adwene onua ho adwenbɔ ne nyame ɔma ne mam na emom ne yɛtɔ so mienu ne deɛ bɛma na yɛ akatua ama wo enti na ni teyɛ no onim sɛ obɛtɔ nsuom enso na obɛtɔ ɛyɛ adwene anumu wurudu abusua menu a wutie me sɛ odwen adwen pa fa onua ho a ɛba wɔ ankasa so wate sure odwen adwen bɔne fa onua ho a ɛba wɔ ankasa so wate dite nkame pa de nkame tumi nkame susu ama wo sɛ ne saa ne te de a ɛne adwen pa fa onua ho na saa adwen pa no ɛmmra wo so dan sɛ obɛdwen adwen bɔne ama adwen bɔne aba wo so nti dwen onua ho adwen pa na odwen adwen pa saa adwen korɔ no a ɛbɛba wɔ ankasa wo so mo ebru meda se ɛna mia me de hye ene made nyina odeshi ono nso okrofrom nana kwasi agyeman he ya osi akra ya Krobea Asante ene me nso mabiem ewo deshi me pobo ha ya manfo nso abode mutie ha odeshi eda wie nso no abedwafo nyina nyankopon hyira mo na onyamo kese afa mia me de hye ene made nyina jubin kwabra jubin onso wo eje so krapa wo mfa Asem Beba Dabi dwumadi ni agrosi akra na asem no bi no aka ni se yio ensusuya a wo besusuo de wo bedwene de afa wo nua ho no odoma nkoma boa wo ho enti se ye papa saa papa no aba so se ye bone a saa bone kro na ye de bi yew na se da na wo nso ahua eno akwa aba ahadi ye bie ya no kasa den aha nso ye ma ya no ben sa afidie wei emre wa ha no very good udi de se mawura me pacho me frɛ me yatia oba ya free hin na bai pacho me krom pa me free pechi na matu se de me free abu akwa kofodua na bai abu akwa kofodua ho na atie awade na do ko edwa ana pacho me ni kro na te ho oh okay abu akwa kofodua okay na die ade na di wo free abu akwa kofodua ne abaye nim ha wo Otec fiai na wadawo ma me bra na esisi ni ene ntina me de na ba ha no okay ene hyasem no ase ntunsi mfimfini hyase na bo nkuro kire wasem mu na me ne matifo nte ase yi de na de waba e pa chewo na me bra na sunti school kura mankobi hyase o hyase na me hyase okay school kura yankobi ya papa no me maame ni jam papa jam maame ntina se maame no so na ne hwe na nkuyi nti wode mma ekoma me bra ne kotran ya de wo koma wo bra no ne kotran na me bra ne hye me ne ya de papa sa me no otikoku na sa me nyifu kura mo boy na otikoku na me sesa koku no na me nyane tan otimfa koku bi no ato asime ye be sa koku no be wi e be bo agu apaso no chere kura mi nya bi nhye kisa mi anso me ne na fofo ma ya no koba de koku pa na me bi ato ade a wo me ho ahye ndi na asetena na edin mame ndi me ka chense me kom mame ho ka kire onua nse me kom mame ho ana odi me baaye to odi me baaye no so na asetena no nya na enye ndi mame sa ba me kotena obi nchei e ho de me tena ho che me nyini sana me saba me baaye na se me machiri mami no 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 so ha se so be ko school me bra se ne ba ne yira wo na ne ba na nye turuba ono so nya nante ba nti ni nua ne hwe ne ba ne ma no me nua se ba me ko school o te wo de wo bra se hwe ne ma no to de ko ne bia na ko horu be ko school e ho no kwanso an fana ko school na se ku edwuma ne ode ye ko ye eti me free ba bia am ko tra ya mba ye no na ma me sa ka je me se me sa an ko me bra ne ho na me nua keto ne ko ho ebiem amsma me nko do de ye me ntimi nko no se bia ne sa me no ye o sa se de bia wonya o sa bio na ja nso me ni ba bia me fa nti ma me asara me ko me bra ne ho ma me ranka sa na de me ko ye ese ko to me nua no nketo amienu wo ho no mo no na asetena na edene wo hwe ba fuo ma ye ko kwaye pa me bra ne do ne ko do kwaye ya wa dogu wo no wo mu nua no ye wo bo me nkan fa ase ye dua mo ro ba fa ase pa bo anhyew chede na hyew
Febret me ka je se wan hwe ye na ka se wo me ni scam no ko wo pani o na ka fom ko nso ka se nso ko wo me na hwere mu na ja na jono ma na me nua nketo mi enu na me nya no wo mu na mbetena ja ho na me te body ho na me tu je mu na me ata me na ne so sa na me timi da kakra ade chi yen so nya se bia me na ne me ya me bre ka se me mu je fom ko tena fi ya sa hye me nkan ni aso am se me enko afu me de kuru sa ne de ko afu enti se ma me free pechi no ba kura ho a ya ka se ma me asetena na adi no wase ese so me de mo ko pechi a me so me ni bi me ana me don fofon ana ma ye mo adwuma enti me de mo ntana na se wo sa na so bi hye wani ya ani ya ade a wo hye wodin mo be nyine no na aboa mo enti ja ye fa ne sa na sa woni me bra mane te wona wonu mu dia agora ne bitimi fa ba twa se bim na wo ko bo akora no a na sa me bra ni fia oba na na yire ka kire no a me bra ndi twade sesi ma pampa ma me dwonso me ho he na nya sanketo ni obi am ko kan kire no wo koto pa ma pampa ma me dwonso me ho at once kan kire ho wow na asama na odin na me bra ne yire no onya hwe ye ne yokonsuo ye ne ye bibia eduane kura wano akura no a o ma bia dia na me no one ne ma no wate kakra ba me ne nua no miensa na one ne ma go hu ne adia ne amena ne ma ne tutu bitu ne enso komo de enti duma bia na sa me ne nwa wo ho enti e kope nwa na e de ko edwa so ne ato ento do kono ne da besi enti e ba ye nam kwa so ne atete mesoa ne ato nchina boba ne bi enti enwumere na ye de ya me no ne ahwane do kono no ne afa mesoa ne aka nchine ne aka do kono ne yedi wa mama kai me ni o ma pa wie yo enti na de akoda ajade achi onyankopon apagya wona wasore na ja omude wo ye de ope ne ya so me bra ne na yire no papa na we mu na me maame ba ho na me bra no do fu kakra ma me maame e wa kura na se ti maame na bo ene maame nya ne bra nya ayi afu no se maame wo dia ye ne fa o ye fu ni wie ye na bra me zo ye no we bofo ana nyimira na okọ wi okọ nse body na nyinyini otwa body no ahomachi ye so de na body na nyina agufi maame hu na no me body na kwabra kotwa na ofre no kwabra na me body na okotwa nyina osia na kotwa se nyini wu ntwa ntma kotwa kotana ma ye ni an ye sa so body ni twa kwansi nu ba kuro bi se fen bonsu aso be ton body no na sa body no so na wo bresi u bre na wo sie na wa nte ase no a obekwa koton body na sa de koma ba fi enti se tete ase no gu ye kente no enti yi body no do to ha na de ase na ko bi fi ni akọ no de asa na de akọ ye kurase mi branka se tazin mu nyento dokono sa me dokono na wose na mo kura na mo asa se no abone mu se abonte kwa ne bi ni hosa dokono nta dokono enti ani akobo body na be se de ni afa so ni ekọ on ka se body na mo so ayira mo koton ye no ma to pieto ana chede kura de amamo na sa me maame body na wo twa ye no wo koton body no de atonte ma de abere ne yire maame ne body no odo afuo ma no na maame na abre dua na kwabrane akotwa so amoma kwa akoton no wo de akoto de ye atonte mama ne yire asam ne ha maame papa etina maame sinka o ma ye ntene kura ho biu na sa me nso maame nso no ne papa anti fia ma no ndi yetu kwatana ha pachi yetu kwatana ha yetu kwatana ha ofo fie ni atente na maame se ya obesa bene ya ba pachi na ye kwakwatana ya kwakwatana de so de mekoshi ye ni kura ye ntana ho ye nya ne sa e wa kura na se ho eti ba maame gya ye ho ba pachi ndi munu ana chire no sa ba ye na se maame wasa ba wose ne se me kwa me koja mo kura na me ye mo hye ndi masaba me no mo nyina betana ha na de mekoshi mo ani na me hunu bi nti wo mo ana me bra nso na ne yire mu ye mienu na ne yire no we maame yare no kokkohwe no we susu okọ ne maame ho aba wa ama ana anansi be gu mi bra na ni fase nti anansi ni gu mi bra no na edne na ne yire mu ye no bi ani ho nti ko ye me maame do di machi ani maame ka chiri be ma ne tara me bra mi pa na ne tara ne hwe me bra no e wa kura na se ontumi nya ne ho hwe nya ne ho hwe se ka ne ni ho di anka me bra ne be hu enti ebe ball ne to ho saa no na mo a onfa mo nya hwe ye na ye sa hwe no to aso enti ba cho ye hwe no ama ne ho to ne wie no na o se maame waboa mi o oni mi nua no maboa mi ni bibia me dede na mase
nti dem de dem asene se efiri twa pia ho ekosi ka akwam eyam fofon nanso no ma monya na momfa efiri twa pia ho ekosi kwan ho no mo no ma monya na momfa ni bibia me de dem ase na ma me se kwa na wo se wasa kan ma me se wasa ka sa prensa ana ma me se sa na umbra na kan dia mommoa me sa me so na fe na me nufu abobo me si me ma ya brem me nua ketwa no so ekonanim mommoa me na yenye na yete pechi no ye ne ya do ye fofon e de ye fu nso ne yenya bidi ti se ya bedu ya se na so aka sa dia mommoa me na yenye ne ya da ache no ye nso benya bi edi ye ni efie tim no ye menya bidi esi fie na obi anya ba bi atana timpacha ye boy maame no ne maame ne nti me brande asase ne maame ne de ono ane srado ene wo srado ene wo ko do fu ni wo do fu ni nyina bu o bra ne srado e de maam o maame okay nti wo srado wie ne de eno ano no onsie fu mo biom si ebe ye den ene maame no a ne yen kakra sa ti ye fu no kono na maame ne se da bi mo ye maaya mbe hia bibi e bia mo ba mencha be sra abe paade ni nyama mo sa nti fu no we no ha na mo nso mfa na mo mo ame na menya me de no ese maame ne nso atwa baabi ama mo nso se mo nso mo nyemfa okay enti ye no na ye koye maame afu mu juara ne memenda me bra na ankasa no so ye ne to nso ye kone afu mu ya wada koye na dwuma ansa na ye wu ye de ye kuara ne fiara ne nso de koye de te ja na ba ya me ni dua kora na me ni mbonso ame me de akuma ebudua enti abrante bia ne te benso no so wafuo pa na no so ne yire enti ofa me ni me nua ba ya no se ye ni edi ndoboa te ye ne ekole fo ne akọ bo menkan ama no ani ohia mo do ba ne akodua ama no so bebu ye nua na ma ye ene abrante ye sare ye fo ni wie ye fo ni ye no me de na me de no da nkofo de no enti me de me si hie na me me chiri ma mienu no ono ne me ma me hie so kakra de wa ma me amene nsi hie no ma me si beti ase se me de hweso ni kura betena ha no ma o ti kokwa be chensa ha ye wo de ya wonfa enti wo de ya wa mi nu de ne de wa nsi hie anya hwe enti bi nua ne si hie tire ba ko na ma me ma ne jaye sa me na ngasa ma me ma ne si hie no amene nsi enti ja ma me ne te kura wo no sa na me so me ni kunu so ko ho ko ye afu de sa me nyine ya me ware ye no me ni kunu ko ho me bra no ane ma ya sa se bi ma me kunu me ni kunu ye na bunu ene ja me ni kunu so esi ye kura wa bi na ma me so tene baabi de wo ana makɔhwɛ maame ye nya sika de besi da wa twoma kɔfo dua ho nti be se tama kɔ yade na ba ya kan ye hye da mu no saa me no na me te hɔ me hu se asa me maame ma fe no me hu na kyɛ nti me kwa kɔ hwene kyerɛ kwae o ka so me kuma tin so a on pɛ so obɛba nti me furu ka me kɔ ye no ade kyen ye me kɔ maame kɔ no bia ni hɔ ye mu hye me papa me fa na fo no mu nyina maame me hu no ne puru so atum ekura ba ko ho na me ko ho isa ko ekura ba ko asem so me hu isa ko ba ko asem be hu te ekura to so nan me du ha so sie ekura ho ne me ni ade ma me na dai no so na pa na obetena obi ekura se na se se me ba wo se ekura se de se de me te wo ekura se wo se ya me ba nti me ba na ekura se ya me ko ba bia na se ma ko te ahwe me ye mu bibi enye yi ene se me so na pa ya ma ba wo se ekura se na me sa na te de ame me enko yi am so ma me mu na me de ba me ekura se mana duane de mana nsu dware ye tade acha no para me wonti na me baaye enti me sa kokuma se wo me akọ ana obetene kura se ya wo se wa ye pani mi ntimi fa ka se force me de force fa wo de wakọ ma me se wa bade a me no obekọ na me pe ka de be du tepa kura no kai ka se aye trum ni ma me ntimi ntrum me ne kunu so ne kọ ye akura ne wo fa hen pa cho tepa sibiri so pa to aso eti me ni kunu so ne kwa no ase ya se be ye se o ma me betana ka kesi no be du kwa wontimi ten ye mfa 1000 ntimi kunu ha 1000 e ri free tapa na ri ba bonsu e ko fodu ya ho me ne ma me betana ho no musa ntimi be du ye na me frɛ me bra no se bra me ko akurase o na me ko na ma me ate ahwe ntimi de na ba na wo ba ho na be hwe no me ba me timi nchesa na me odi me di na chi na o yare fo no wu ye to wo ye na ma me ne ba mba me ne ye de ne ba ye kuru mo pachi ho no ye wie ni wie ye no na me se bra me ha no me ni adwuma bia wa ha nti me sa de ma me akokofo odua o ka je se da o ma me mfa ne nko onya be duru fie ne de on tena pachi ho
na bra no tena bechi ho ani hwe mu nso e wo se mo ye ma na miensa ntimi achi chama mo na mo hwe no na du se we ba de obedie mia me fa ho ka na mi bra no so na mi yeni no itiri mo ode no wo ye ho nya de se obetima ye sa de no nti na ye nyintum nti de odi mi machi de o ne ye na adwen se ono ne ba yare o hwe ne ba yare nti wonya araje metena ma ame no ho nti mi ne machi de ma mi ne ye tu mu se ye be ye nti ye to ne hwe ne da ne da mu nso na nye ma ame no so na wonyire ye no na me forso no gini sika efiri ne nkyai na me de besi waje prot na me besi dan ma no pie miensa se ye be me nya sika ya koda no ho oja otikoko no be ko no ayi sika no basa ndi na me nya sika nkoda no na me forso ya ma boda no so akase ye de pon betintum ano na nka ya prasta na nka ma me na kodam na me hwe ba bia me ne ma metie no a na edene pechi wona ho ne ye wo me so ma ntana ho ntimi nim ho no asetena no edwo kokora ye de ma me o ka je wo frɛ me bra se bra me sika asa se yo be bra obi no na asemo ho asemo de ne nka je bra ne sa na te de a ba sa de ma me akokofo odua na me amakohwe ma de se ne ho dem de no ko na mfa sika me me kora me kun be to amanya bia amene di o se da se ma me na nya be duru pachi wode so mo msa ma kwa ma ne nsa mfa kokofo odua na ja me te ase ma wo sa na te de me fa ma me ne metena wo fie na wo mama ya mienu wo se me kura no bedi na wo twi mienu na me kusa kokofo odua wo ma no behwe ma me no e wo pachi ho pachi na ma wai ye ne wo na matu no o se me mra na ma wai ndi me ne ono ana de praje abaye ne be fa ma me ko na ma wai na se me nua no ma ka no na mo ntia se se ma me na ko tra me bra ni fie ofisa na yire nye te na mo mpene so nso nya ato me ye ndai me di akoni aba na opani se bi firi kokofo odua na me ba ko pachi na ma fa sika bedi na wo twi mienu ama medi kom da bi wo ho na bi bra wa ba ko ma enso ti se me bi soso de bo ko wo mo akọ ma kora anso obedidi wo wi aduane na wo ide akoma no na ka che ne man keto ase nko da mo so wase wo so wa do ha o mi edi ntam na ma aja ese ma dia to na metim edu me bia se me bra ne me betena no na nya me fe me so me bra mpani me nkasa na nimu da nkasa ntia ne da be wi ase pani mo che me kora nkasa ntia obi da edi na ase me kansa che me bra no kora na ase misro ho kakra eja me ne te won mo sa na ne obi ne yira o me yira mpani fo mi ne de waja wo mo na ko fa su ko numa bi me ye mo ba akofo ba foforo no na wo mienu na ba ya ne nye otimi di mi bra na tam ye nyina wodi atam enti me won ma da ko hesa ba ye ya ba nam sei wa be kam ho no mbetena ha wasen ya ma ba na so ka wo ka so waja me na so ka so waja me na fe de wasa ba do so wa ma ba so wo bra na so mpa me de me pe no ina jo betena ye me ne nya na tie na ba ya no so no oduane me ma me woni enti mi ya na me no oduane na ba ya kire se so wa me na me mpe banchikasi o na me yade o me so no me nya daji twane de enko de banchika kra bi frem e wo ma no mi ankasa na me gina so wo na me bra ne te ase ka o bra ti fufu ase ka na wo na ne yire no ye twa bi ama na wo bedi o na kakra sa anti me kwa na maba da ko me kwa ya me ba ye no pa me bedu juara no pa no na me kuma ni si mi ma me eniema na me se o karafuma me na mi nsi wa no peshin me jawa sa wo besi anka ko rada na fe na ba na sa na se me kwa na ochu mi ko di na bedi na ochu mi ru pechi ya na bedi na ko di na ochu mi ni ko fo de fe se me ye adwuma me ni ku no so na tie me won kora me ntimi nya ni nyira metena han mo sa me bra so na ye nse me ba na me kwa woni ne ma na be hwe no na se be ba na ma be so enti se ma ba na se wo sini ne ma na te so me na wo pechi me enti wa ma nkasa afi ni me hu se abraba wa ne nu ma sesa enti ma fa me ho anyehye ne biu enti do anwumre na me be no aduane no no so akofa kropoto be so no so be no aduane na me se ane wono ane timu na bade a me ni ho asem bi aka enti ja wono ane de wo wi aduane no no de akwa afidie makoko me so afidie fufuo no me mpe tim de me wi bi ane ma gina ma de so ho okwo ba afidie ba ye no no abetena se na me bra so afa wo ma e na be boso ono de me bra fa wo ma be boso na ne yire ne te ase wi me ne ma me de me dia wo ka ne wo fufuo no enti na afi na ba nkyere de na ko sire sister bi no be kama me enti afi me ba me ko ho no ma sister na me sire no be ka aduane no ma me na me kuma no so sa so de me na mo se me sori na ma sister ma no aduane bebrebe na ma no chem ko e man kofo mo se aduane so ye no na so bi be dia de je se me no aduane me mo bi bi ni se me no aduane na mo bi bi dia na ye dai na me kansa me bra wo mo so be ka se oh
ya waba de mo kakra kra no ma me pam no me da ndo ne yire ne ka bo mo afi de mo aye ba kono na afi adu na me bra ne yire ne so mo sa akoye kura sa akodi bronya nkura miensa me bra ma ye 1000 na me nua ba kon so ho na okoma me nua ne sika se me de me hu adansiri ni mini bronya eti me nua ne de odi bronya nto no aduane ma ne nkura no me ma so da me aduane no ne nkura no ko omko shemu a tisa o bra ne ma no me bra ne ma no omko shemu a tisa na do omba nsa sister ada na mo ne mete na me de na ya mo a eze mu di fia Krobea mo so ma kwotena mo sister man sa ho no wasi dada na ya papa de se ya yenko ho ono ne ka sa asem ne de kire mo se ono ne papa ne ka kire ne se ya monko o mo so wa no ho enti ade chie na me call phone me hia me sister no na sister mansa na na waje nkura na boso no se me de bra na di so ko kura se no send me sika se bronya adu enti me no mfa no amoma ne ma no na se be bra so ne timo de ne enti me de mo no me no a na me de me di bia enye ana se bronya ba de enti me de me ni di na me de me kan se enti ade chie na me bra ne ba ye ne oba ye de da ne de man ka se me de chie na bra wa ya de amara ye me ya papa fi se me no wa letia sa me ho ran sidi ne na se me ni bronya nti afi bro nti ye ni di ti ho ran for da ko pra ye ni di wo fie ana nti na wo kwan won fa sika ma me se me no aduane man kora na di sika ko ma obi awa no kan sister de me ye de ma nya de me pa cho fa che me na me se me de a che me nu ni asem bia ana ja me no mo tete wa kakra sa na me ba ya me ka se me ba ya na me kuma ni si ni ma no na me di na wo twi mienu me sa ko so no panam ga bra ene me ko o se wo ba ye no me ka che o se fa ma me tena pan mu dware no wo anwane ne da na me se bra me nkwa me ntimi peja ma me ni modu me so me ni ahode ne sa enti de bia me pa no ho anopa be pa no ho nyu me pampa bia ni no ho me ko mari gina dam ho aso be kan se ai na sifufu ye kura wa wote no ho wa ntimi anyina wo nua wodi wa chi ne be yie na me se me ma anye na se me nua ya aye bone be aja min kan che waso e kuma yidi matam papa ko ana me bra fa ne se kai no kwa afu ne yiri di watam ne yiri di matam no o di matam ade ne sabe bo me bo se wo ne se pe me bo na me ma bo ne bi na se me fiu me nyini chewo me kasa me no di agwa hwa be pra me so me ni aho ne no kontu me si so kwa me kontu kwada nti me fiu no ne sabe wo me ni ase na se me fiu o di matam papa e ma tentem di etwa se temne wo ba fi nyina ma kuma ne kan be kire me na me yedi etina me sa dan so na me gina ma me ho papa ma me ho se aso ma me ye ne se ya ye ne ntam ne kɔ na ba ye wo yebusie ne ha ya wo pram te me pa ma me ho wi aduane esa me no ma no kwamenti na mkɔtɔ dɔko no na me lebere na me kɔye na otwi me yinu na me ntimi ntena na me sa ba se me ba behwe se ne ho te se ya te me ba ye no na ma me adwon so guguru ho sa wo ntimi nante adwon so guguru ho ne ntimi nyina afofo te me ba ya na de me bag si dem wo se me ko be busunya pani ho na sa ya wo na wo ye me no me ko ka kire no me ko no woni ho me ba na me bag ni si abontene ma dwuna anya me se wo no ne pagye ti abontene me se bia me ana me di si abontene ho na me sa fa bag ni ko si dem na me fa ade se me ko sensu me ko sensu ba ye no na me bag ni sa be si abontene ho moti abe no na me hu se se ne sa o be ne pagye bag ni be si abontene edi me din suye ne ba ye no na ne ma na me dia be gu abontena me be si ye no na wa fa roba na me be si mu ne ma na ko si dem ene fie ba ko be me bra ne ho na me ko fie ko fa roba me de roba ne firi fie ho ba no na me ko ma na sa ko fa roba ne firi da be fa ne ma na aforo me be si ye no e da ko si de no atupu no na e ko si ada na asorefo nyina pon obi e ko fie ma mi so matam de dim na ma fo gira ho no ye twa me ho hye no wo di matam ndi fie ba ko da e wo ma me pani ho na na me ko nsu no te ma pani ni kunu na ba me ye mi sei na ko tana ne kere papa ne de ne sa to me ku no se nkasa ma ne nyawo wo ye wa na obra obeja na ko te bi tana papa no ho papa ne fie o ma ne ye me o ye me o no ambre wo twa so no na me fa kwa ba ko so na me ku me foro ka na me ko ye enti mi si mi gina se nka ma me kura me ko hwe ne bi ese me ko wa me bra ne ne bi ne ye ne ye ade bi ne o mfa ne ho ese wono ye kura o ba ne be di natam enti wo suro no to wo ye kura o mfa ho enti na me se me nko ho bi
ndo mo ana me machire ma mienu no be kan me say okwa na se me bra ade ahia koto one me ma me dim me nua na kosi sihie de machire ma mienu no okosi me ne me ma me hye no me bra na kotutu egu nti odi asara koma yebusu apani nso kan ho hwe tobo why na akosi hye me machire ma mienu no de ahyase no ma me ne ka say ma ne nto hye bia no se ono nso abesi hye bra wonyini ye ma me ne ya mre no se wo so person hunu se me de nie de se so ni ti a ontene de bi nka ma me ne de no ho okay de ma me ne nie kura ho e na wo bra akoye no nua ne hye na wakosie no wakotutu egu to aso ento ko tugu ye na me nua no so ko hunu ye e na ode beto yebusu apani nanim yebusu apani fra me bra na wa anko de me nua ne fra me ma me firi kofo de ono so wota no so ne nyina ko hia pachi me bra na ama na yebusu apani se sade te da obi an so nko ne so ko ye enti ye sade to ye me bra na yebusu apani nanim se ma me na ya abrewa ye ma na ese nke hwe ma me na be ma de untimi nwade ma me no untimi nya hwe me ma me kwa na me ba no wo yire so so di mata ma fie okura tana nyama kono ntino ye be se be fa ma me de ko tana ni fie de na me si ye no na ye hwem no e da no so no na me bra je ko tana san ko na ko di ma me bra wo fie miensa anti ko nka se ma me ni ko no di ten cities fa ko ye dan ho dwuma na ma to cement du egu ho se nka ye de ko ye plasta dan no cement na gu ha yenye sika mfa nkoda no o ma wo sika ni bi na cement wira no oboka no okọ na cement na ahiegu ba ko ji hu ni me hu ni sit ni kwa ko ma me bra no se cement am koto ye ni o bra no susu na ese na gu cement na ya eka di se yenye sika ofo sa koto cement enti oji kokoo no wo hwe kokoo no so no na wo de ma me nu aketo no me chiri ma me yensa no one na tie kura wo de ma no ti kokoo no da wo de kokoo sika ba ye no sa me na kokoo no bi ni so sa wi abre na ekofom 10 million no de bre no o de ba ya na me bra ka kire na oni bre mi na tifi ka nya ne se waja jisika we na abre wa ba fi han ye light ye twam jine ko tie light ne ka na ye nya light ne sa abre want me na so no this kan ma papa no dia me to no do ne ta ne kra me bre nya ma me edi na mo so me na me bra ne sa de bi ba ya de me hu skaro do de ba ye o de ba ye na no asa ka che waja ne se jine fa ko fere gas no na aberwa na ba me so gas kura no mi fie kura mi nyusu bi me ma no wo bi nso me se me me mpe me so bi buchi ya na me kropot ena ja me no mo to won mo sa enti be bra ya sa na sa asaw na sa ha me wo sika ya ba wo mfa me enkoda no ho wo so mfa me entodwa ne ma me ni de ehia na wo de sika ne ye so me pese me kan ni mo asa no tianko akase sei akase tia no do ya ma ye din na ja me no mabufu na mkokuma se nti ho no mana ne wo fa ase ba ko frɛ ne sɛ wo mo ka asan wo ye busu apani fie na wo koye oba ya no baka ja me sɛ ya manya sika o akonya sika na me de sika no se yensa se ne wo manso no o mo so o mo ton to mo ton ye ne chefeni hender enso no mo de ba ma no na se ne bra sika we ye de sana te de ma me aye mre ndi fa ko to fa bi ko to bank se be ya asemi kura si a ye boye ni aye hu se ye wo ba bibi da yachi o se o me kura sa na ma fa adwene na me se ne se ne ye na bi de mi ja ho koye me koye na o twi ne ba mu sa bra ne ska no de ko to bank o se o da bi o koye na me ma we ma san yare we yare me bi ko to aduro ma ambrewa no na ye bi to anuani di me kura na me phone so se me bi ko to phone ndi ska na se bra 100 million sa anso 700 million 70,000 Ghana cedi wodi bia tuto nro wodi bia to aduane e di bia kotofon enti 700 million na se na kokora be ni to aso enti aso ne ya me ya papa me so ja me hu be bia me de masa wan fa bia anko abre wane dan bi wan fa bia anko abre wane dan no to aso eti di ba bo so me no abre wane so ne maame wuo no maame ne maame kora wuo no ko wan hu ne maame te ne maame ne ye kokofo o manso ena no so na e kakra bi no se garam se fu apiem enti minne ye wo fama wo ne so mpese o ton o de ma wo mo na wan fa ma wo mo a o betun force ena no so nya kakra ena no so 600 ena me wo fa ne de mbre me sande me wo fa me bra no sada no a o de mo de 6 kan sande no wa ma sa diska na sa sande no so o do mo nim bibia to mo dis kan sande sada no so na me kokuma se na me frem na anti yesika san
na so bra what so wo fa asem frefrem so musika asa sika bebre yi ma me 100 cedis 1 million sa me nyen fa ngoto do na ma me na me je ya na me de ko yi ba sa sika wono so wasa 100 million sa nsia eno so asa eh afede me ne me bra to re sa aho kire mu na me de tetu na yiri ndi di matawa me ka se nka me mabie mu no ntina se ye se be fa ye maame no na yere koto ye pani nanim na pani ne se ye no kura se oba re hwe ne maame nti se wo fa se boko no we wo nsem ade hwe maame na se ma ne so me hwe maame dia da ye fonu ma ya no no mfa bi nya dai no mfa hwe maame no se be frɛ me bra no me bra be pani nanim o ma ne ne pani na kan ne ya sa so ko nti we na me ne me nua no akiri ma biunu ne da ko ne efu ye mu se me se afia so me anko fa maami ni anfa anko to da boto no mu na se maami no wu a yentimi nko pachi enti wo de yanko nko fa no enti ko siara bi ne ye ko to me bra no na wakọ asọdị apọ yakọ ne ase bra ye no won komo no se o tanase ye se pese be fa ma amele ni ko ni fi e da no so kra nso ye nwie pono na ano enti ye hu ayo na wo twe sende ko siara sende e ba be fa no ye de na kom mo ko tu fa nko na na pon anim fa nko tu na pon na me na me se bra ya ya so nko na pon ho a ye fra wa wo ma na se nsan fa nko na pon ho ye wu ni ye nsu ye ni ye se be fa ma amele ko ye se wo ha ne se mo ko sia sama mo ye no mo yi ma me na foro mbasa mo jiwo so mo de no kra no me je firi mu nsam mo papa wo de na o de ma mo na mo abaji ma fo me je fo ni nyina firi mu nsam mo na mo ntena ho hwe na me se bra hwe ye mu ni pa kwase asa o afu ni de nya wadwen so be ka so be je firi nsam ina ka betu ya pesi ka de bre di ye ka betu ho ka nyina ma ye me kan sa no o tu fa so no ko ye sana na yire ni so hyede te me bra ko ye no na yire no epie ye opie ya wose han kokko no kra no mo brade ama me ana me hweso kokko be na odi ama na me de no me ma me afuo no woneti ndi afi ati kokko mpre nan me yenu na me mahunu dudu a okariye me yenu odi kan me nu dudu okariye ndi kwasiana na ye be fa maame no ye be du ho nwumire no na obia ni fie ho edi kan so kasa ne mu ya wada ne ba ho se ye betimu ye pono no ndi ya wada ye betimu ye maame pono no ya ba na maame nkwa na hye fie ho obia ni fie ho enti wa piepia akonya sa betan kansan na no na me de aduane fam no oje ye na otwe akonya ne wura dem ya so kan esi ne no nko ara ti fie no ni ato ni pun na mu san se na wo ba wai wo se me ba de na yire ne ha no nti wo tu akotana kurase na yire so wo ya wo se ya me de minim ba bi a wokọ nti ebusa mantam ho na wo fo ne se wo se wo twa ne niam akọ kwaso ko twa ne niam na ja yakoda ma de chi ti efiara na yetum pon ye bibia na memenda kwasiada ye sa koya obia ni fie ne se me ya wada efiada memenda kwasiada obia ni fie ho ti kwasiada ye kodro obia ni wona na afi na ya hometi ti binu ya ye se ye ko police station ya ko kancha police for ye ko no police for se ade atsa ye ma ade nchi ade chan ye mra ti ano pano jwara no pano ye ko ye no na eno so obia ma fie ho ne sa ko police station ho ana ye busu pani ne so se na obi a waka che ne se na esi na onim ndi e wa no police station no frɛ se ye mra na obupunu na nti me fa abere wa no ono akobu punu nani na nka mo kwa akope posi mu a na nka makobu punu nani akoyi mu maame afiri dem wo okay maame hwa de bi sei se mo akoyi maame ne ko ne fie ho makoyi ne ko e de na asisi ye de asi ne se ye ko fa maame ne ko ye no sika wo se ode maye na kokko no ye se ode maye no ne de ye dan yi etwe light be fie ho na maame nya bi kora to aduane di na aya asma maye na se me ko kira se me hia sika o se ye ntimi frefre ne se ye pesika na sa de te de ye ne afuo na maame twa maye no ye mfa no hwe ye maame na maame ni kokko ne ono maame kokko no ono so afa enti die enti no waba enti die enti amaba ne se ono ankasa so asa akoye atworo akosa maye ewei a watworo klata de ama obi di abere ye a nipa krokro munya mfra asem no ewei ewo pechi ewo klata no bag mu sesi a enti ba ya ba me ba ne se maame no odidi obeda ebesi ni niema ana ne da no so yenwie ana maame no ankasa so na ye afuo no maame no so danase apa na wadana ho ase aye wadanse fuo nyina won enti ehia maame na fuo no ne de ye ne fie no ne ma ne na na fo ko bi kro nya ba bi na ne ye dan bi na ne na fo no nya ba bi da
na sɛ yɛde bi tɔ ba aduane ma abrɛwɔ ne na abrɛwɔ ne ɛkɔ ne nkrakyi a na nafo no so nya baabi ada wo fie hɔ timpakyɛ masam ne ba yɛ no o maame de sɛn pakyɛ de fie pɔ yɛfɛ na fie kwan do na fie pɔ no na aka hɔ fie pɔ mpakyɛ ne mani nsa abrɛwa o wo hwɛ asese wanya mfie bɛɛ sɛn maame wɔkɔ 100 ɔkɔ 100 pakyɛ nti yɛmfa no 99 plus ɔkɔ 100 wo bra no yɛfrɛ ne sɛn pakyɛ yɛfrɛ no kwabena bɔɔwi kwabena bɔɔwi pakyɛ wɔyɛ maame ba paa maame ba pɛne no mumfiri papa kɔ pakyɛ dabi ɔno ne papa nko pakyɛ ɛna mo nso mo papa nko wo maame ma yɛ sɛn sɛ de aka ɛma aka 3 mɛma aka 2 ɛma aka 3 mɛma aka 2 enti bɔɔwi nko a na firi papa kɔ ɛna mo de aka ne firi papa sɛ maa mmiɛnsa ne firi papa baako na bɔɔwi no firi ba na ka kyerɛ nso nko ne papa ka kyerɛ nso yɛ bɛɛma ɔno nso yɛ bɛɛma enti ne yere asɛsɛi ɔka sɛ ne kunu de mo maame kookoo na ma ne nhwɛsoɔ no ɔno nso wɔyi ɔfie wɔ ne mba me bra na tie yɛfrɛ ne sɛn yɛfrɛ no kala ah bakyɛ saa nam ne nim wɔsɛ yɛfrɛ no kala bakyɛ ne kala bakyɛ saa na obi afrɛ no ɔte pakyi bakyɛ ne pakyi number 1 ɛne yɛ kala pakyi number 1 kala pakyi na me bakyɛ wo nkasa adeɛ na apɛ sɛ ɔka maa me de ma yɛfa maame no kɔ yɛ fie hɔ no bra nyima me bepa maame no hɔ no mede me nsa kari tira wɔsɛ gyegyegye bi tie me ya ana me sɛ adɛn wɔsɛ kara de abaabɔ me tirim wɔtwa m'ani so mpere du na me sɛ na wɔboa na wɔbrɛ me brɛ ni hɔ wɔsɛ ya na wɔkɔ afuom nti wɔba na mefrɛ no aka akyerɛ no a mɛfrɛ no wɔmba nti wɔtumi twa m'ani so na wɔbu to me nti da me meka kyɛ ne sɛ ne sesei no kala ɛne wobuo yɛ wɔm sɛ wɔmagye wɔfuo no me maa me su ya sɛ sɛ ne ba na mfa no afuo ama ne de wɔbɛbɔ mu dua na ɔno akasa de ɔno akasa ada ase ama wɔn abrɛwa na kasa maame ne kasa ɛyɛ awia yi kwabena bɔɔwi yɛsɛ wɔ pakyi nɔma 1 ɔne wo yere kala ya wɔno nso wɔ pakyi hɔaa bi sɛ deɛ maame yi kan ɛnyɛ mmerewa nkeka na sɛbe aberewa a wawo na wo obɛtumi awowoɔ wotumi de adeɛ bɔ ne tirim tumi hwe n'asomu a woyɛ hwane a ɛno yɛ asɛm bisa ɛtɔ de bi a yɛbrɛgu o ɛtɔ de bi a yɛbrɛgu sɛsɛ yɛ yi a mene wo kasa yi yɛwɔ maame bi yɛ a wɔte ase yɛ a ne mampa yɛ a wɔbɔ ɛne sɛ nka maame na wu a ɛnka yɛpɛ yɛwɔ papa bi yɛ a wɔte ase yɛ a ne mampa yɛ a wɔbɔ ne sɛ nka yɛ papa wu a ɛnka yɛpɛ saa deɛ wɔ yi a mekan wo sere wo sɛ saa mpa yɛ na bi na wobɔ ɛyɛ die ntia sɛ wanyini baabi aduro no koraa deɛ ɔkɔ ɛnyɛ hwee na wura fi sɛ wo nso wobɔ mpa yɛ a wobɔ mpa yɛ sere nyankopɔn so ɔma onyi nkyerɛ enti wo nso wobɛduru hɔ bi enti sɛ hwɛ ɔyɛ a wobɔ mpa yɛ sɛ nkaa maame kɔ ankaa pɛyi wo papa kɔ ankaa wo pɛyi anyanyam bia woduru hɔ bi na wo nso wo ma ɛbɔ saa mpa yɛ ne bia wokɔkɔte a w'ani bɛgye anaa wo werɛ bɛho sɛdeɛ nsuo yɛɛyɛ no awia ɔno nso bɛyɛ saa ewiase ɔbaatan ba wiase agya brɛ ma ne ma wɔde ne kra bɔ afɔdeɛ na hoɔden bɔ afɔdeɛ deɛ maame ntumi nnwɔ koraa no na ɔbɛhwɛ no ɔde ama ne ma ɛbɛwiaseɛ no ɛyɛ nsɛm sɛ yɛa bi o yɛne a yɛyɛ ma mpanyimfoɔ deɛ maame no brɛ yɛ ho papa kyerɛ sɛ ɛhɔ ntee da ɛhɔ ɛntee da enti yɛn mpanyimfoɔ yi
yɛn ne yɛbɛtea no me yɛ abakan mete deɛ me ame kana se ne yɛba bɛbiem yɛba bɛtea no ne yɛpie firi mu aba ɛnka yɛn ɛna sɛbi o yɛwɔ ehumɔborɔ ɛde ma yɛ maame paa enti sɛ wowura bɔɔwi kwabena woyɛ ba panyini na sɛ saa deɛ wei na ɛkɔ so sɛ yampa na wo maame nam saa deɛ yɛ mu a miwura wowɔ saa tema no bi as ba panyini ɛde ma wo maame anaa well yɛbɛpɛ no kwabena bɔɔwi nso bɛyi ho ano na yɛnhunu sɛ nyanyambia maame no ni kookoo ɛbrɛ a wɔbɛbrɛ yɛwɔ akura n'ase sɛ nkanya ɔno ne wo nuanom nketewa yi a ɛnka saa brɛ a wɔyere no mmienu dwane gya awɔ no ɛnka ananse kyee wo no nke kun ɛde woto ɛyɛ subiri so hɔ ke kun woto akura n'ase na wobi nturu wo nkɔhwɛ nkwa na wo nturu nipa ne nkɔhwɛ wu anaa ɛyɛ ase bisa ɛnɛ nso yɛ yawada ɛnɛ yɛ hepa plus da ɛduru yawada sɛ yi a yɛnononom hepa plus pavi plus bos no bi ɛde pa ahoɔden ɛde ma nipadua ɛnɛ hwan na ɛtie meɛ wo na meka saa ho yi ɔbaa bɛɛma yi ɛduru ehiawoɔ ɛyɛ hepa plus pavi plasmos ebenech hebaafoɔ ɛna de saa nnuro mmiɛnsa yɛ yi aba saa nnuro mmiɛnsa yɛwɔ biara nsuo yɛwɔ biara topayɛ na nokorɛ mese wo sɛ wonya saa nnuro mmiɛnsa bi na wonom fa wo nipadua no mu a ɛma nipadua no hoɔden ɛgyina brane Dr. Hepa Plus abedu Dr. Akwa abebro Nana, mejo so. Na I want to say Nyankopɔn adom. Ene ye yawada. Yes. Ene wie Hepa Plus Pavi Plasmos. Yes. Say nromi ensa yinti. We are all persons. Yeah. Ene wie etu yenjidiem. Nana me da ase na ene akoye eda papa. Yawada na Hepa Plus Pavi Plasmos ho adanse no eba na eba woni ana sabio obi ho se osa na atena ne so ache obi ho no ma ne to ase na etwetwe no obi nsa eyini titiriti wanom nura empese eko obi ho ani ti na edwa no wanom painkillers bi ese onom on sheda nya solution obi haw nyina ne se ensa atiegu ne honam sabi infections a ye kan infections no obi kyerɛkyerɛ ne die mu a obrɛ bɛho ama no sabi oba nsu gugu no nkabɔne bi ene di akyire sabio ama bebia ni sɛ ebie broso no ebia broso to the extent sɛ ebi mode chemical a eni sɛ ekwa hemfie ho kra no na eko because of pese eniema ye kama na empo no ono so tumi nya na nigye wɔ asetena mu nhyiranka Nyankopɔn sɛ Hepa Plus Pavi Plasmos na dansie ba na eba na ena ya wada me personal line no che obi a otie Otec FM na onso watumi anya Hepa Plus Pavi Plasmos no so mfaso ye nyina yatumi aye persons enti me number no 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 ebia wa manone o pese nre yo so no bi good 0542 807 907 0542 807 907 kai say enu ne ye Hepa Plus Pavi and Plasmos. Yes. Good. Eniti baby a wo bia no ye de akwanya kese
ɛna aba abɛto hɔ ti sei aduro no ho nyɛ den ma obi nka nkyerɛ so nansen kora wonya nsuo no bi anaa wonya topae no bi aduro no yɛma na yɛ available ɛyɛ accessible in fact ne boɔ so nyɛ den nti affordable nti woduru baabi na obi sɛ wo nansen Hepa Plus boɔ no asesa ɛnyɛ 20 sɛdeɛ woti wɔ Otec na ɔboa ɛyɛ 20 Ghana cedis baabi a wo bia enti ma obi ehunahuna wo ma obi mfa nye obuo bi a wɔsoro na yɛn botae ne sɛ Ghana ni bia benya aduro so mfa so ɛni nti na yɛma aduro no boɔ no ayɛfom sɛ obi a betumi nya bia nom in fact obusuani bi obetumi afa phone na afrɛ no obi a oni ne difne na metie o na mani agye pa ɛsɛ sɛ onipa bia onya obi a otumi ne difne na oni ne difne ni wi a wobisa ne sɛ wonya Hepa Plus nupa ni bi anomo ana eno ana eboa yen efise nuane a yedie nsu a yenom enema a eka ye honam no de how bebre ebre recently enema yetete wo yasum no ka bibi a kire yen se ya nyere ye ho ama ye ho anye din a ya hwe ye besere bebi ni se yesere na nasisi abeye Ghana dru tete yedudo de ne yam de sane ade nyina yentumi nye bi onei ene Hepa Plus Pavi Plasmos enti me kan se fa ne se wonyare na emom no maduro no ma hwa ye den ene ye mpanyimfo edi ho adanse ye ma obi a wonya bia no bia no edi adanse bomoden se ba bia bebovra bia no onsa bekan duro bi titiro na ye wadai jibi kofie mabusua ne nya so mfa so na obi ye ade o Bible mu Job na mehune se ye si esua Job ade ba akon ye ono ne ma no party hard no omo ye drink up eji omoni no na otifie bo mutiri so afore nana eyade ese abatan yesua se wa ma obapo mudin anya wadi hiade a eyo how kese ma eninti obi a otie me bia oba na bi kro university e bi kro wa hye se oyi student SHS ana osua adwuma fa phone frɛ no bisa ne se wa nom Hepa Plus Pavi ena Plasmos ana enya so yare o make sure se ne ho ayedin nana ene ye da papa me kan futuo bi ene asem bia me papa kan kire me nana emu oduru koka ne tra batu tsena se dwedwen ho a o de komu o se ehwa o hwe me no di me si yie no enye se ebia o expect se me wie a me mehwe no bi enka ne plans ho nana ne plans nyina ne se ompese wawi a wanya ne kakra bi a odi ato ne sa adi nana ne duane bi die no ne kakra no so de bi ba behwe me ompa bibia afri me ho so mpese me ba baji bibia afri no very good nana asem ne mu do na emu ba ko ne se enne nipa dodo no ano e ma agi bibia afri mo enye direct indirect ya dinti imagine say oba wasua de oyenes all sabi tete no obesua de kidney problem atiesim o kakra no o de behwe no obesua de yare bi abapni na ogine ho ba bia enje ene nyame adom Hepa Plus Pavi Plasmos ye tufo se yare emehunahuna yen da chinti wankasa no maduro ni bi na ma o mane nso akwanya Chromo kwan pa no mu nyina omu amfri ho na last time student bi frame me na mama ni je se bribia me ba be ka Hepa Plus one asem wow o se dog afekura de na sebe ayekuru odi gunsuom onsa hade ye modin odi gunsuom ade ye se ade paper form ni tables no inanimate enema so no ena ye ma no ye nyina enim se omu di gunsuom di no de wo hye ho o se fi se me sha ase tu ne fo a ojaye a ononom Hepa Plus Pavi Plasmos edi atadwe no bi toto akiri na ayekuru sisi ekuro no ko enkeka ne bio wate ase ena onwusu sa chemical ni wate ase ensam na ye ka no enkwaje wo mo sa ekuro na aye no anko di sa di chemical ne obon cervical cancer kwa ne ho abajim enye da kro pe na be hya se o ebe bontu ya nkakra enti me ka ne se ene die yenyi ya dwen ne ani kran free yade so ne yan hyehye ya pomuden no with Hepa Plus Pavi Plasmos na growing up na TV games ne enye common video games ne common no na brick game ho so kai nokre o hyehye nana obi a otumi hyehye ne ye no otumi bo more than one hour na on game no very good oso nim yusu a 5 minutes crap ya game nana sana ya pomuden aye ni ma bebre na ye nimu a say ya pomuden me ya free we asentem yeah but Hepa Plus Pavi Plasmos abase
ye nom ama nipadua no ahyehye ne ho yi good eni ntine bo nya din ene ko pebinom baby amefa bia so bia okwa oso pe hepa plus ne miensa hepa plus pavi plus mos ko dibi say ade wo ho dadade a misrawo fa bem coffee ko so de wa hu se wo yare nipa mienu na ko bo mpa yo nana ba ko so onyankopon me dem ye odebon ye ni hu mobo so no de bem coffee krada enti wonu a wo de wajatum se me wo ulcer me wo diabetes me kra de infections yi na ehunu na me mema sem wo fom me sayem titriti o de wajatum se wo how dada eduro no nyankopon be fa so mo anya wa dance die na unya wa dance die a woman ba kwase na bibi ne na nam ne yem o prepare ne ho kra for surgery o kotwa de o market ene e kan ne ho ti de o to ade na man bi san se ase me hu yi eno se sei na me kra no sika ene ye pene akoye surgery ti wanom hepa plus pavi plus must be konum bi ni nyina se surgery na nya ama so o mko ye scan ne labs ni nyina no o how no eni ho bio na all frame mu no ena all kan kirem se doc o how no mahwa se sei e mabio doctors na confirm se me ye okay eduro no me nyae no mo na metumi atoa so ya nya eduro no for yare o ye ma wapomoden se begina enti time a wo gitum se wo how nti hepa plus pavi plus mos wo nu bi nya me de yare na firi so ko so no ma ho nya den na de chen sei ama so won so a eye o se wo gina ho nti wo de wo hia so be no maduro no ye fa eduro no eye waduro ma me number no ne number ne 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 owa manonia 0542 807 907 0542 807 907 na me sorry hepa plus moody na nurses ne di gidin okroma no person me mani padodo na adwen koso on say no no free training free omo pe kubi de ye fro no no mo hwi eni ni su no awrewre aduane ne de aka omo ape kudu kakra na omo de atadwa aka ho blend nurses na eye o eti onom ne hepa plus pavi plus mos hwe we agu ne bottle bu ne flax bi mu sa wonse o sepun kakra na no na obi mo ntia se won nurses fo ya na omo nyame na esro bi usini sika kankan nurses so agedien wasiesie ne ho twen wo de formula na ba o na omo sha ase ache na omo nka ho asem eni omo ma mi hu formula man we dia na onom ne hepa plus pabi ne plasmos ni wia no ma non so e dia to achi na se nurse bi dibi ma wa obeti ase di ntie se nurses e frontliners na nurses nimdio aduma nurses ye okrum ha no ampo yani ya ho aduma wa ama si say no boys bebre hu say ese so mo yire num nyina tumi ye de nurses ne ni bi mo eye hepa plus pavi and a plus do num wi a fast mood ni bi eye wonyema ene ye ya wada ko jibinom e bia ye ton aduro bia akwa e ontopa ye ho e woni nsu ho aduro ne ye hepa plus pavi and a plasmos me pa chao me say ti number no mu e de ama obio sabre yi a the founder himself wakasa wie wadama freno ne number ankasa nam de ma no na woni no nkasa de wonte ase no no nkire mu ma wo e 0542 77 85 72 and 059 13 67898 so wa manonia fa address to sa number we so ni wo do mon kasa wo WhatsApp ne so
na ɔmo ahomfa bi mmerɛ wo ɛyɛ 0542 807 907 nso di asɛm yi so na yɛ ne yɛfoɔ na wo nso de wadanseɛ bɛba apomode mapade eno ne Hepa Plus mixture Pavi Plus Mox Hepa Plus mixture etutu malaria na se kura sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba buso me pini menti ase me do tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no afie kura na ebeye wo nwanwa mo eduro ye ma general well being ebusua pomodin ho hia me yie esne bibia Enti me manom pa fie ha. She, woye Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye wonso woye Hepa Plus wife na abo no. Hepa Plus mixer. Ma je dure di pa. Pavi Plus Mox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada wo nimfie du mienu nka ho. Our pharmacies na heba shop. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. MDRG ejweden krato ya. Mira. Yes, my dear. Ene dear. Kadie wom bia kyerɛ me. Oh, na ɛdeɛ bɛ paa na mede sie wɔ. Wode bebe sie me daa. Oh, me. Ada minim. Deɛ mede sie wɔ ane sɛ, makɔtɔ Dawood 360 capsules. Ya ama nomo ama kane sisi ana mentimi nyina me naso no. Ɛsɛ metimi yateɛ nyinaa. Free na okura yi. Me ma Dawood 360 capsules. Ɛmpa me ho da. Ayem sisi mu adwuma ɛna atumi sɛ sabro so ma me. Na akɔso ya wonim sɛ ɛma ɛne mɛma nyinaa timi no mpio. Na ɛnyɛ Dawood fo yi a na yɛ Dawood ointment yi. Wo mo na ye se nansanya na wo complain waposo usisi ani ade yi ebi na me de twitwi ya wutisi ye yo so the Dawood ointment etwitwi na wo me 360 capsules ne ka ho dia oh na ye twi na memene we dia twi na memene ai twi na memene what be bia so free say require mu enuom yenu enye na e wo pharmacies any chemical shops do na mu hye no so say eduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye du mienu bibia ni afre 0244886437 and 02016871717 FDA aje adwadie nkratoyi yi atum obi benya wo na free yade ena apomuden so yensire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasumdi agu future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyarwa be se wo hane akire asichire yade mojabroso kokram ahotutuo ode epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke ena de na pos wa ye future life smart food bebo afei de aye abusuan chemfa multabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya asichire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba wa ekwa gym mompe high protein nubinto oba bia opese ne yefunu ye flat no wohia smart fiber any zero smart food a future life smart food diabani ya Bolivia enterprise na kofa nuani ye ba omayimu encrine woni Ghana Telecom University no your opposite Kumase wo ben sofoline alignment ena tema ubenya biato Evergreen supermarket fre 0246 010150 0242 878090 future life smart food about that ho ban me ma sisi me pao na me papa nso uso no ma odi wi eno mo wa hene Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye ho kura dwiri yen ye de wo mo kofie wanya Faith Homeopathic Clinic anka ba yensi yie pa me kame kire wo na ekwan a Faith Homeopathic Clinic afa aso sa mo yare no ke asa magic sa Faith Homeopathic Clinic oma bem papa abefu fidi e free India na yare ni hye ebe kire asa kire ho adura yemfa nsa wo yare Otec 1029 FM na aduru kitinkiti bia se wota free ho a se yare ni stroke enemu yare honam ani enompemu yare wani diabetes blood pressure typhoid mikaja de yen emema yemre wo mpemu nyina wo sa ho yare wo ya acupuncture esa sciatica ho yare nyina wo ya detox etwi fifiri ni peduani mu ama wo ho to free sese yemfa yade enko ho nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma bin dodo branch be na wo koye no ahenema kokoben a wo ben Geomas Company etimu nkwanta no so ho a wo be hu Faith Homeopathic Clinic signboard se si ho kakraka wo numbers 0275 96 94 14 and 0244
0244 58 38 59. Faith Homeopathic Clinic. Ujidia Jonkwa. Ora, bra. Debia. Sanopo, Evio, Enumero, Mehu wo mifia hebia, na ukura gallons gu kon hu bebunsio. Efi kama utimi, enti wo pese o kire me se wontu nsuo wom. Yaw Asante, mama nie. Emprensa sunie na metu die yi bi. Nenso ankwesiaga ba akokra de enkofo yi se akwesi buoso. Buoso. Na wonti Volta Drill Limited nkana. Volta Drill? Ane, medie yi, ono mo ane tu yo, emfiduduo nie, minya wo haubia. Otubo ho no ankasa, mechire bo ho drilling, oye pump installation, blowing, pump servicing. No haubia beba obo ho hono, obesiesie nso ama ukama. Na se hoya abuom, anwem, afrom, obetu nintentem frise. Owo mfidi kama wodi adwuma. Wo kuma se ha, wo main office na wa ahojo da aban. Ukosunyane, techiman, ne doma, eho nyina ubehu won. Ahojo da aban heye. Bi koho sisie. Hey, we di oponko penentem die. Ji wonu number se ka ho 0244299520 and 0266432210. Sawa chere mi Volta Drill Limited yi, mi problem na solve. Adipawre ni rom hadie wonkwa na woni madepa no piao unim entwam me di product fufuro bi aba se unya bi a woni haw adepa hene no ani eyampa simple plus sa wo phone accessories be to batteries, original phone protectors, headsets, chargers, hands-free, any phone accessory bia so we simple plus dia eno ne papa no afei simple plus air condition, TV, solar fan, ana electric fan, blenders, CCTV cameras, any electrical appliances bia choose simple plus. Same kind se krom hadie woni ade pa hene no se me mwatira kwantam na me ho preme kumase hadie adehyeman ye ne Dr. Caesar ene die animhwe afei kejetia ye ne Getu edi animhwe ye number nie 0244590374 and 0241709636 choose simple plus eno ne papa no akura what did you feel to do aden Nansen nsokwa aduane aye dabro so na ne nkwa na bomu sofoma na pai sofoma na pass bra asem na waka no na ne secret anything T sister Michael kofa bai ono ani akofa sister spices dia badwa so spices ahodo bi a sister dia badwa so ono ne mahuntasem yo se wo feel aponchi a good flavor sa wo pese your fish nkwane a fish flavor sa akokɔ nso no bari a chicken flavor na sa wo pese your stew a stew flavor wo kono do beef a beef flavor sa wo pano dudu atu atona ana sa wo pebetema enu an so beko adum pampa so PZ Roma Hill so me market na Bantama market enkran so CMB ana Okanshi ubenya bi wo ho frɛ yɛn ɛwɔ 0243535025 ana 0279140940 FDA aje adwedie nkratwe atum wofa na se break sika ode money free broche nyina ode fa seche dumasi rural bank ɛhɔ na megye me Western Union sika nyina ɛfa seche dumasi rural bank wɔn bank in 1980 wɔn adwuma penti wɔn atre wɔn nkwaba mu wɔn anya branches maako enwɔtwe ɛna wɔn anya ɛyɛ 3 mobilization centers enso so aka ɛho dwumadi a banks edibia no seche dumasi rural bank wɔn di mu akotene ɛyie na wɔn nnwuma pa wɔn ɛyɛ no ebi enie wɔn gusu airton shells no na share bi ayɛ 10 pesos wɔn yɛ current account savings account, Susu account, child account, fixed deposit, Western Union, money transfer, mobile money transfers, interbank transfers, USSD Momo, from wallet to account and account to wallet, Ghana Pay, and Afe Yishish, Womo Eyebi Ewo Womo Akache. Saudi Sikato Sechadumas Royal Bank, branch Bia, Ubetime Yino, Omo branch Bia. Oh, sir, and ye mention Yabosi and the veteran Dumu, na compare and Mefos on the Sabeki. Omoma salary workers loan, public and private Nina, commercial loans, agric loans, and a funeral loan. Omoma smart loans, Nanodia Yadeba Abaya Jumayefo, Omojo Makatia, EFA controller and accountant general. Such a Dumasi Rural Bank, many of your Mushisha and Hopa. Nemo Mocha Kwanway. Omo headquarters no was such a Dumasi, Omo Bay Ejano. Ejans Omo main station, Omo Bay GP, RTU Abrosano. Kumasi Kenya say Omani Matadis Asafono and Edin Shenimu. Anglaga Onion Market no, Omo Bay no Pepe, Abuabo, Omo Aswansi Kwan Suha. Post office no Echipe. Tafo
nso ɔmo club 600 Dr. Amuzu Johnson ɔmo bompata ɔmo ben Boss FM ɛwɔ Adum Kumasi ɛnyina so ɔmo ne nursing training college no ɛna edi enhwɛ animu Asante Mampɔn municipal adidwai ɔmo ben health center no Chechire afija kwabre ɔmo ben police station no ɛno nti sɛ ya frɛfrɛ 05016827737 ana 05016179224 such Dumasu Rural Bank PLC, the bank with the vision. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Okay. Arafonia this year, Yadamose, Yakoya, Yabebio, aha, 102.9 FM, aha, eye, Otec. Mabega for aha, ewie enkomo aye bo, eye, yatia, ede we yedim ha. Na sebe enioma koso na eye ebusuasem ena ode aba yenim ha enewie yene Ebenage Heba Dr. Hepa Plus ene kokasa aye no enewie wate de ye diaka eye wadamuntuo obepe enupei bi na wanonom sebeya ebeboa onipadua no na nipadua no ade baako a ehia enso ye nsupa na ye kan arehosem ne se omanyimu obi ama ne homne so a mitunsuo entu behwe ensu a ensese enipa nom no eno na wonna enam se onimu tuo nti wakotuo na no nso ne nipa ne nom mesre wo onua ya adwene wapom den ho se yade bebrebe a adoso ewo nipadua mu tafodo ene de keke ka ho ni nyina ya as a result of insupa yenya no munti enti onue se wodie wo hia nsuo ewo ofie ho wo hia nsupa ewo wadwuma mu ho wo nso wo tu no aton de ama amanfo wodwene ho pese wo betu nsuo a ana wo ye nsuo adwuma ibi wo pese wo ntu na wo fanye sache water na abotro water de ye papa na ye betumi yetuatu ne yie di amawo eye de volta drill fo atuo enkrofo ni nim adwuma wo onum wa nimdifo a wodi nkan ba site hobe site na ye hunu ba bi ese fatasi yetu nsuo no onum wo mfidie mapa ya onum de beba ba bi nsuo no hye na ye hu se no na ye papa ne ye nuru ho na ye hete ye target ya ye nya itu volta drill force anu mo ye mo adwuma enti awia wutie mi mana moto na se ope woni enimu nsuo tunku ade a Fre Volta Drill Limited. The name again, Volta Drill Limited. So what dear no nsuo no problem aba ho na wo pe woni ebetumi nsuo asiesie ne kama say yenye blowing yenye pump installation yenye pump servicing ana problem bi na aba ho a Volta Drill for ene besiesie ne kama nso de ama ho so obakumase ahodwo da aban a ye main office ne wo ho wuko sunwan tachiman ne doma nyina nso a ye wonkra bata ho ye number eye 0244 299520 ena 0266 43 2210 ene asasu herbal center for onmukubi herbal powder no adofo ne ade hye ejetuato emema mutie mie akwanya no aba amamu se wonua se wohwe na se neoma nkleke ewo mpamu a fa wani kire kubi herbal center ana kotokubi herbal powder bi asasu herbal center ni kubi herbal powder no a wode abado pebi de beboa hwe wo ba Otec femfia hakra na hwe Asem Beba Dabi fo a ubenya kubi herbal powder bi okoposa herbal wumrum misty herbal ene blazer require ni nyina wumrum ubenya kubi herbal powder ato wokọ Fedimens ebi wo ho Colenac ebi wo ho ewo Ashtown ha wokọ Obuasi Asmadeba ensu tobi wokọ Bekwaya Afodwo herbal onu nsu tobi Top Amazing ewo Tafo Pankrodo ha onu nsu tobi ena akọ Fata drug store ewo abu akwakofodia station ho onu nsu tobi ena Fata drug store baako enso wo mfensi adankwa a mebe room asore no ebi wo ho na wunyenya kubi herbal powder bia be me se wabo adabridwo ewo mpamu a ebe kenyawo
wode pekube nsuo wate na wode sapa da bi gum na kanum nanom wawie ana pensuo de da bi ha na wode sapa da bi gum kanum nanom wawie ha wobɛgyina so enioma befa 2 minutes no ebe free ho afi ama wanya wo enkane wobɛma isese fon ana efon twi ana atwi kom ema no mpe papi keka ho menua ba se wa sese wo hunu se wukuna ho ɔden ne so ate ɔma wo mfili feelings nso de nkede wo kan na ma ye adwuma ma bre oboa ha kotoku bi heba pa da ni bi na wa wo de ko prepare na ka se miwre je nom ne beboa me wati ase bibi ne wonti ase opese ne asasu heba center ye de kubi heba pa da yaba kasa ye number 0244 166 602 and 0243 505 775 unya fresa homa we ya wawie ye beje so ye no be kase na wie de wonti ase bia ne ye be kire mu so de amaw na wonim se wo ba Asante mai mu wo ba Ghana mai mu na se wo perform accessories papa na wa use a wo sign Simple Plus brand ne ho a abolo we for nkwanche na woko I'm telling you today and na wie wotie mi phone accessories de wono a hye de kru kra free wo mai mu na wakọ China mai mu akoye papa ede aba the Simple Man brand ni din Simple Plus enuanom ne adofo brand papa ena me ne wo kan onim se o charger enye papa nti da bia wo phone no esei kire se charger ne nye obe plug ya ma phone no ebe huhuru battery no na pai wi screen no abagu ani waho se ne phone charger phone ede aye phone papa no enti ade nti na ne o mepe charger papa no bi preko se wo pe Samsung charger wo pe iPhone charger wo pe Android phones ahodo ne chargers de ye papa no Simple Plus de no so wo pe power bank o pe phone batteries kama Simple Plus de no na ye wo hands free earpiece Bluetooth earpiece neck Bluetooth any headset so wo pe phone covers iPod any protectors I mean phone accessory bia na wo ba ye nchen a wo betumi abetu papa bi akoton e na wo pe ne nkronko individually wo pe bi atono wo betumi aba ye nchen ye wa aso ye wo ba kejeti a enka ne ba bi ana kejeti a toilet kese ne wo no toilet dan ne ho no ye wa aso ye ba ko ho e ben masara chi no wo ho a e na se wo ba kejeti anso a wo gina Dubai kejeti Dubai G2 animu ho a directly opposite Dubai G2 ni hwe ni mu pepepe Simple Plus waso ye ba ko ho wo pe bi atu aton wo pe ne nkronko ana nkyeremu bi na wo hia Simple Plus ye number nie 0244 59 0374 and 0241 70 9636 we are fit homeopathic clinic ahenema kokobin ene wo ye Benjomas company no ewo 18 mu junction ne so ene wutie mi yade ya wo odwuntuni bi de bonyom yade ya se nipa benya ho a onua efiri yade o entu yade ba ye wo so aba ho so ene nante de wanante bi onue wo ma fit homeopathic clinic nti wunya hoto ho machinia nti ene metena se mewu amingu emfa wa no nkasa abusu sam no Brafit homeopathic clinic emfidi a yakra free India maimu aba no yemfa nyenhwehwemu wo nipadua mu yenhwe wo yade etew so ne kofa ba ya nkasa ne nuro nketenkete no yemfa nye ho adwuma yenam physiotherapy acupuncture massage kwa so yaw ni nyina be free nipadua mu akọ mo amuntiri mu twetwemo stroke yade aka mo ato ho maye mrempem esikyire yade bi ha mo arthritis sasaburo bi nie enemu yade bi a watreat a enko wo pa wo ana wanya ni problem Brafit homeopathic clinic enron ketenketefo no ye be yaw wadwuma ye number ni for further enquiries 0244 58 3859 and 0275 969414 ewie me kanfo spices e wodi ne wo kroimu de ye natural me kanfo de maw sister spices
me pamochao sister spices we no omo e de ba ye ne wo track record dada de o ka kire wo se obema John de Siaduru a ne dwonso ani nye no se ni pakro ne nye John de Siaduru mfiri ne ho na emom de wonim ade yo na wo ya ade badwa so a eye papa no ono na de foforo ba ye di akire enti sisters foods a e de sister spices abai omo na de sister mackerel aba yeah mackerel ya ye friend sister mackerel e omo na de aba omo na akofa sister spices yin so e de aba enti wa wutie mie omo ba ma aduane ye no aye kama sa spices we no e 100% natural enti so de ye waduane no a wote sa naturality no wate ase krogen no wuti wom ya aponche nkwan bi na wo ya ana wo de aponche na ye waduane a ye wo good flavor ye fish ya ye wo fish flavor ye akokɔ nam a ye wo chicken flavor ye stew a ye wo stew flavor beef nso ye wo beef flavor wo ho enti wakodwa so a wo pe spices atono ya sister spices any din a esese eba utrim oba adum pampa so oko PZ Roman Hill so amedwom ene bantima dwom wokumase ha ubenya bi mo amutu ton wo meto bi nko na no ana se die ye nyina ayeto wo konkran CMB ene okan hia ebi wo ho ye number anka se ne bibi ni afre ye 0243 53 5025 ena 0279 140 940 unya fresa homa we ya yene yede sister spices aba ye beje so yene wakasa kyeremsemu amwanya ahonte ase na ya Bolivia Enterprise obakumase heya sofo line alignment ho yene multi home no eni di hwe ni mu ene hwan na etiemi a wo yade yene yedi nuane san yade no ya Bolivia Enterprise for yedi nuane ene san yade enuane yede san yade no eye future life smart food na de ntia me kan say de kire one say eye aduane a ahodenuo no ahyemu matonchom mudie muntie ye wo vitamins and minerals aduonum yensa ne wom ye wo amino acids edum kono omega 3 inulin selenium energy protein fiber ahyemu ma enti sa wo ba wo kire wo yade ni mu kire ye wo ya Bolivia Enterprise ho a eni ebehu sese ye ma future life zero ye ma future life oats ye ma future life protein ye ma future life smart fiber anamo tabella no enti uti ho ye dey bra ye nche wo sofula alignment ho multi home hwe ni mu ho ne mo awo ye number ye 0246 01 0150 and 0242 87 8090 3P garlic mixture eye piwak natural health for onsa no onipa da sani da biara da onipadua ni mu ya wo ya wapone waposo wuni ahoto woda sori a onipadua ni mu tutu na wabre wote ho twen de o pressure enam yie yeso cholesterol wo soro immune system ne function yie nti yade bobo basa eto de bi kura wutumi honho no ya na nim se yeduabo enso we bi enye duabo kope 3P garlic mixture edro we ma men kana secret bi nkire mo natural garlic wom enti se wono mu a eboyi srade tamu a esisi ntini mu ememogya ni tumi flow ye 3P garlic mixture oba misi ye ba kole na ke ba da ni eba eni ba bi eto onu bi a wo de kasa me pe 3P wawie ya number ye 0248 928824 ena 020 100 0021 enya sa number ifre dia wonti ase no ye be kirem ena wiei mabedwafo wa ha memo mabusa nsem na maame no kasa no o kire se ni nua no akogye ensama krata e de abre won na hyede bagim mahwesa akrata no na eyeburo nya abosom ne de toso dumum e na sa akrata wi ye yoye ya de bre no eye ya atea wi ya de to nchen a ni nua afia dwubi wono nso ne de e wo ho na ni nyina ye o ma nua opanyin kwabna bowi ono na wakọ ama aloyafo mpese mebo law firm ni din atre ni nua numu
ɛne sɛ ɔmo gyina ɔpanyin na mu ɛna ɛkasa ɛne sɛ ɔpɔn ɔpanyin instructions efiri ɔmo client ne hɔ ɔmo wɔ ɔno awɔ na saase ya wagye ɛwɔ bia bi ɛfɛ na abusua so Ahafoano district ya ɛwɔ Asante mu a ɛwɔ na hia hene asase so na asase no twa bi de ma ne maame afiapɔ sɛ wɔn fanya afuo ɛne sɛ ne nuanom agyina so yɛ maame ɛnam ne maame apɔmudin a ɛkɔ fom nti ɔmo yɛ interfering ɛwɔ saa afuo ne ho enti wɔtwerɛ ne nuanom yi ɔsɛve wɔnom notice sɛ saa deɛ na ɔmo yɛ no ɔmo ntwe ɔmo ho mfiri ho so ɔmo antwe ɔmo ho mfiri ho na saa krata yi ɔmo de aba yi ɔmo anyɛ deɛ ɛka ɔmo bɛ commence ɔmo bɛ hyɛ legal action kyerɛ sɛ ɔmo de bɛ kɔmmerɛ mu na ɔmo akɔko apɛ ɔmo clients no right enti ɛyɛ kɔkɔbɔ krata ɛna unua bowi akɔ ama lɔyafoɔ sɛ yɛmɛbɔ oni wunua adwubi kɔkɔ watie ɔba de akyea me nsɛmisa akwanya mmienu mmiɛnsa busa maame wadaroma wo kyerɛ sɛ asase no ne yɛ unua no ade anyɛ saa ne papa na de ma no afa ɛna otwa bi ma wo maame sɛ ɔmfa ana so wɔnyɛ ni di so ɔka kyɛ ne sɛ wɔmfa ɔne ne manyɛ mfa otu sunsa adansefo no ebi wɔ hɔ deɛ so wo maame tu sunsa so wɔde akyɛ no saa asase koro no ana otwa bi ma wo ne wo nua no wo maame twa bi ma wo ne wo nua no sese saa ɛno no nso ɛwɔ ho ansɛm de otwitwa ma mo no ɛno na yɛ ne ana yɛte ɛno na waka kyerɛ yɛ sɛ wɔyɛ ahwɛ yi a wɔbɛpam yɛ nyinaa firi asase no so wɔbɛgye afiri yɛn nsɛm nti ɛno deɛ da so wɔ mo nsɛm sisi a sɛ mohwɛ yie deɛ ɛndeɛ wɔnyɛ moahwɛ yie a na ɔbɛgye ɛnyɛ saa yo afei sesei wo haw paa ɛne sɛi ma yɛnti o mepatwɛ bi haw paa ne sɛ mepatwɛ wo sɛ ɛfiri sɛ yɛte koko yi wate koko mpiri no deɛ mahu dodo ɔmo kareɛ na bra yɛbɛfa maame no na ne yere ne kyerɛ sɛ koko no ɔmo te na ɔmo te a wɔno ɔtɔ aduro gu afuo no so wɔnum ne ka wabɔ eti sɛ ɔte ka no a ɔde sika bɛka bɛma ne de apɛ abrewa no eti du sɛ yɛ kɔ akɔgye sika no yɛte sɛ ɔkari koko yɛ kɔgye sika no ɔka kyerɛ sɛ yɛbɛfa abrewa no yɛne didi na tam nti wɔni taa na ɔde ma yɛ te sɛ wate koko no ne ɛwɔ so no nyinaa wie ansa na ɔgye yɛ fuo na ma me bra ansa na me bra de fuo na ma yɛ na sɛ deɛ ɔdi ka te am ko busa yɛ na hwɛtini so nya bag num ɛne fa sɛ bag num ne fa kora hwɛ so nu deɛ mienu a ka sɛ ma me nya bag miɛnsa ne fa na anu ya so deɛ ɔmate yɛ no so nya bag miɛnsa ɛne kilo num ɛne nyina ho sika ma sika me bra de ama yɛ firi sɛ kɔfa ma me no sika ɔde ama yɛ nyina yɛ 26 million na ɔde ama nti nu bag ba akokura sika na ɔde ama yɛ ɛna wɔsa ka kyerɛ sɛ yɛ frɛ ne sɛ yɛbɛgye sika bi a yɛ sika asa deɛ ne yɛmfa yɛ ne afu a maame de ma yɛ ne hwɛ yɛ maame ɛsan so ne wɔbu yɛ kwasea sɛ mpanimfoɔ si de wɔbrɛ enum di nti deɛ paa na apɛ sɛ yɛnyɛ ma wo deɛ pɛ sɛ mo yɛ ma sɛ maame ne fie kora yɛnsi wie light nim ɛpono da mmiɛnsa no baako pɛ ne yɛde pono ato no a yɛne maame ne nyina ne da a woda hɔ na anadwo wɔdwonso koraa na ahomete ɛtete yɛ nso yɛni baabi a yɛsa wo nkasa mu so wone wo kuna si mu fie anaa akyɛ mene me kuna si mu fie na maame fie a mekɔtena ne nkyɛn wɔ pakyi hɔ no na adɛn na womfa no nkɔtena baabi a ne wo kunu no me bra se me wɔ maame mfa maame ne nkɔ akurogya ɔtena pakyi hɔ a wo bra korɔ no a na ɛka saa nti maame akyire kane kora mɛfa maame no kɔe ma maame no na me fie hɔ tama no ɔkɔ kane ne yɛnto hɔ ties nti akyire a bɛfa no kɔ ne yɛato hɔ ties nti ɔho nante no wɔte hwee ɔsa te hwee bio wobɛfa no kɔ fie no kɔte hwee na me bra se me na mesum na to atwe no ma me sade ne ba pakyi nti wɔso me yɛnsa mfa ne nkɔ bio me nua na adwubi no kora so se wɔno okunu kɔ me bra ne hɔ sɛ nka wɔn kɔfa no na wɔn da bata no so me nua nso no okunu wata no so me bra ne so me yɛmfa maame ne nkɔ akurogya ɔno ɔbɛhwɛ na ade wobɛhwɛ no so a na fuo nso asema gye afiri nsa sika de maame no so a ɛnso yɛ wode ato wɔ hene bi pani bi anim ama na frɛ no
aka ho asem kopim se ode beba last one no ebacho ya komo hene ifi ya komo hene ona ya de nsam ni nakoto na nim so ya ofre no a me bra ne ma ofre obra na o ma eja kwa ame nana maminase manchi atifo bi eno manisa ususu wo hwa obra na mfie ko animu ba sen ebacho oni na chiri manum ne me nti wanyini na chiri ba sen enum ne me obi se wo hu se wo ma me mfie ko animu nti enche ebia na Nyankopon ato ne sa afra nti mo yesa na kokko na bedi mu sam se me pacho wo di asase ne mame no se wo ne wo ma mo nyamfa ana yetu so nsa nti e de nim se ewo yen ana wono ne de no so no yen mpire ba akokora da wo ne de ama ne ma ene ne yere no yen mpire ho de no de mame de no mo na de ni da so ka se yen woni ne ma nyamfa no yen mame no so na ye afuo no obi a me ye bi amoa yen kwa ne ne ye obi se we mo bra no ni nso no eni nti a mo ne mo yesa de no pacho me bra me nka senti ane da na unu amon so ebudi o chiri so ni anu kra me no mu ya obi ankon da mami fa we nto so se se wo susu pa se die pati panti a papa ma obi a wa ne ba na wa hye na nimonyam na o se agi ade kro na firi ni ma me se pacho ne de mintimi nkyere enti se se wo mami se o de last one o de ni ko wu fi a obra na obey den aso ma me mfa ne nkwa kuruja obeso ba me tena ne kurumu wa owu ne kurum bachane bedas simidas adofo edinyo opanyi kwabna bowi ensem no bi wo ho a sebe enyemra ne yedeka ensem no bi wo ho a sebe yede adwene a odomankoma de ma yen eni fie de a yenya kan ho ena eka misremeka we enye necessary we ehu hia sakrata we ya okogibre wunua no mun ehu hia enti se wo ho se mediama na o ma monye na momfanye mo anka miwui na afeidi esa makro na ba hu bia eye interfering okay asemi ye anuanom eni abusua asem edie na ba ya ntumi amaka ofitie mu nti a motam de aba me ne matiefu anim ewa afidie so aye de ho nkomo databa be ka kire me na mentie na digital herbal for grow fine herbal tonic no aduro na aduro mesrew wutie mi sese ye wunya bi no mo ya wo ha ho aduro no ba bi etoni aduro bi wo ho ye wo kaye no so de namu wo ho wo ba Otec fie ha front desk wo benya grow fine ni bi ato wati ase aduro we ye adupa hwe wo nyare kora na wo num grow fine a ebo ho ban wa wanum ato a wuntumi ni die wa wo nsa ne wo na ye utitiriti dura na dua wuntumi na wo sori anopa na wo ye wo mmere ha wo nsabuo mu nye oba wo bre nsabuo mu issues no me de emaye eba 1-2 days na twa de aka na ekwen obuza ho sa de no obi nso de o se ema kora na ema kora yi adentia obuza ho sa de no obi nso se me de eba baboro so adentia obuza ho sa de no obi nso me de eba na ma ya se ya me ya adentia no grow fine what ebe corrected in adi amount. Grow fine herbal tonic. It makes you grow fine. Yeah. One more. When you are mpo ebo ho ban. And na we yare na no grow fine ye dro ya. E ma wa hoden ma ho to ntem. Baby e to no bia kwa abenya bi. Your number e 0244 59 6532 0244 59 6532. Secheduma se Rural Bank PLC. Data bebe boye mu na sika samon so de ehu hia. Ya kan anuanom de enti America secheduma se ho asem de akere no. Ene se afia pem aha nkono aduowotwe 1980 ena sa banki we e baaye.
na wone saa bank wei enante a emfa so ye bebre enti na awie de me ton sa afrɛ se wura branch bia ebe wo mu wura branch bia ebe wo mu na wo so ko bia account nya account e wo se cheduma se wura bank plc nya account wo ho na wonom ne betumi abɔ sika ne ho ban yie e de ama wo betumi abebi ordinary current account wa ha wobetumi abebie corporate current account wa ha savings account wa ha susu account wa ha mebada achi account ende ya oba no na wo ton kakra de gu akoda ni tri so fixed deposit interest rate ne ye kama money transfers ahodo ni nyina ye bi account wa wo bie ne ye belenke san de amafo ba bia wonam bia utumi diskatum utumi yiska nso de film na mfaso a wo de ho boy a wunya ne se ebra wakwa ahuyehie mu no ye bema wo besia so ya ba adwuma yeni o ya nkra adwuma yeni mo ye kuo e ma ne mema mo nka mo humom mo meje bosia akuafo ye ma won mo besia wo ho akere wo de hie bi afrim ana wo pe sika bi di ato ba di ana wo de aware na unya bie wo ne secheduma sefo na mo a wo be bo besia ye shares no ba ko ye 10 pesos to free 100 cedis ko tododo na wenya so mfa sopa secheduma si Rural Bank PLC omundi madwuma oko secheduma si a ye branch ni beedwa no adura ye be GPLTU for dano kwa abri Kenya ase ha ye wa abrosan ase hwa anwonaga ye wo jeni dwom ho aboabo ye wo post office nachi asonwase kwan ye so tafo club 600 mo fretro school ni ye ben no bompata eye adum boss FM achi hwa ene ye wo mozongo enya no branch no wo second station ho ye wo mobilization centers miensa ba ko anyina su ye we adura secheduma se municipal mu ba ko chechewre ye we afija kwa abre north mu ba ko adi dwan ye wo mampo municipal mu ye number eye 050 168 2737 ena 050 161 7924 se wode wo ho bo secheduma se Rural Bank PLC a ade nyina be di aboa wo ye be wie yiye e di amawo enka enam made ye kadodo kire se ye funukro mu eni ye pie free baaye edien na aba ntokwa ben na asie nti atumpan nai opanyi kwabna bowi edien na asie enti a wunuanom a se ye ka wonom ne ase ankasa sabe wo kwa baabi o enti yeinum yi ena ewa ma wo ankasa edien na aba enti aba ni sei eye den na jataba asemu ya ba yenim ha na ma enchetifo na ojo so emo ma kwa ba mra Asem Beba Dabi so good ya opanyi kwa mra bo wi na ma Asem bedru baby adri adai o kire se woni maami ni nua ma no mo omo mfiri papa baako na om papa ewo ho ana ono nso papa ewo ho na ne papa no ewuye no o ma na asase no na otwa ebi de ma ne maame wantwa ma ne nua mai ana o maye maame no eni ahoɔden sese ono na akɔye babema asese otikuku no na wode behwe maame no nti ye wonya bia no wode bre maame sene be ya obetimi di ahwe die onya bia ye wo kire no die wonya bia no wode bre wo mo na eba na we magiska no na omadi enti aya na omu susu seska no ebie mu sa wo ho no se nso aye afe enti die ya bekan a o kire kokoo no omachim agye maame ne de ne mo aka wo no mo ma na de ne ho nti abaye kakra bi kakra no na wote so na ono de abre ne maame a wode hwe ne yade en kakra nti so ma bai de wo mo di kan de akoto wo mo ehene wo mo nua ba akọ yo hene wo mo de akoto na enim asem no wo na enim a wafre we mo maaye nti so ma ba no wafre mai no ma ne nkoye nti wo mo sa osusu se ono mo san fa nko ho na na no enko kan asem no eni kwan se wo mo ba nti ono de won tumi ma de wo mu no waka che no na emum de ya frɛ no kra wakan de obesa age we mu kokon obeji ni nua mai mu de no asa aka ho ko se ono na sa so mo so nkɔpre on papa asase
ti mi bisa ne sɛ ɔma maame no asase anaasɛ wɔn na ɛyɛ kokoo no ɛbɛduru mpɛmpɛ sɛ ɔso asase no na ɔde ma ne maame ba maame no ntumi ntinti na wɔno abɛgye na sɛ yɛde adeɛ ma yɛ maame na yɛ maame ayɛ mmerɛ wo deɛ yɛ wo nua ma yi anso firi wɔ mo mɔfra se ba bɛsom ɛno wɔn anya so mfasoɔ biara wo na yɛde adeɛ ama yɛ maame a yɛ maame adeɛ twotwomtwo akama mu ni asante ya mamre mu no enka ye makora na ehwe ene ye kan ema ne nso ne te maame ne ho ya wo no mo hwe maame no ade na eni ma yi nsem ne wo no mum nsem se won na ye beementi ade ntia o cheze ema yi na ehwe maame no omo ne te ne nchen nti omo ntumi nsa ameti kokoo no na ye beema wo ho no mo asese okote okohwe na ote na odeba ba de woni nua ma ne mu nsem de omo na ehwe omo ade so ni wono no nsem bi na ende enye omo na ehwe omo maame omo ye den na no nso mtumi kote dia no mo de ama hwe so de ende ho ne de but de ne maame de ne de oto nsa frɛ no se oma nti enkwa busua no panyin na ohene ben na bo wi de call na nim ya ofrɛ mo amanko baja kwa mo hene ye fi ya kwa mo hene ofrɛ mo na mo anko baja on nana ne frɛ ye kɔ me bra na ama onu mu na ama eye hefa akwamu hene bacha number 1 pechi number 1 pechi number 1 akwamu hene na akwamu hene awo pechi number 1 sebe nya ho asem na aba udin ne ye gbo aka asem na wabusuam ena sese ya asase mwi edamui pechi number 1 akwamu na wada mebru asem wi fa na esi fom ho nti hade onsi ti ba mi busa ne se wote a wonya bag dodo sei no se ade ntina mi be busa ne bag dodo a wonya asase ne ka ho asema na ase ina me se kokoo ne nyawo na otodu yae maame na abre apɛ ede asi ho ti ade na won ma ne ndidi so kopim se ebi obefrim na ne ma ya ka ho asem o si ntumi bisa ne sa ansem no okay mate da se ebro medi min komo etoso mienu na mama mabedwafo enso abem ena wiai Maria Browing ana Browning o say nana ya Krobea Asante wonsemu aya wo ka de valuable advice kana ka bio and somehow abusia bia ni mu nsem ebi wo bia fie ebi wo bia fie enti se to obi fie a wa hunu kwane abefa so aka na masomdua ba enye yie ene bi ba ya nim saa wo office a ma fidie yi so na kwane a ye ne ye fa so san toto asem no wie ye ade a na ye manso gidigidi no ebe wi ase no na asomdue ena aba ma hu se ne yete saa na ye di adwuma e wa fidie yi so enti medi min komo etoso mienu ewo afidie yi so eja Abraham ono nso aba bedru ono ne panyinipa woda eja Abraham heba center no se wo ba asante mantami mu a wo hwim school junction ena eja Abraham heba center no ewo na papa yi obodwuma papa yi na semu etia ono otumira okiresie kirese kohwini de wodi atro wonna wakasa no obe me dance ni wa abruchire kuro ni kura wontumi mo nanso papa de wo kana sem yi dance ye wo Ghana nipa asumasi ade sei na ha no oba eja Abraham center no wanya na hoto eja bre akwa be bru papa so na Krobea pa chana hoto sei pa chonyame adom na won so de hoas Yaw Asante ya be wura fini mu no kwasem trudu ya hia seyei na ye nadom se wonimu bia ya hie nimbi sa da bida ena ya hia yi wadaroma sibi bi kire ye ja yo nana kidasi otumfo Nyankopɔ onhira no mo ho ba mai na ye chia Otec FM etiefo ni ahwefo nyina edini ye eja Abraham se de nana Krobea boy na ye nyanse sana na kumase abontu so ye wo hwim school junction ena enkranso me woda akoman abrewana na ba nanim ho sunyan so me wo estate me ni Dr. Chireko edie no hwe na me wo brotherhood asoda na chipe me number sem de djuma nie eye 0242 76 48
35 and Webium 0242 76 48 35 and a WhatsApp lamano 0549 10 15 80 0549 10 15 yo me see FM Eja Brown nana yo me da se ye kodi bro nyan e ba ye ni new year chese ya re bebrebe essence enua ne ye kodi die no bebrebe bu ha ne totua ne ma bi nso sanse efi ono no ye nti oni se bi se odi ano ne bi totua no oni chese oni anu ye bi nti no ana obi anum tiaja no onu bi ama ya re ni nyina hwutu kosoro na man bi o ni free sabro no mu ba me ho nana chese oye koko farmer na ono ja onye sika na nse na ja obi dum no beto no koko bi no de ba ntini nan no onye nam ya re bi a sese so oda na chinigi ni twi na ahyase no na odunso ntente na be ma no ya ototo no bi no no mon ewo wo mpane ya na odo no koko ase na koko ni gi ni twi odo na de gi ni twi no ara no onya stroke di ontimi nanti to mbe fa ni frefom wo e no mde ni ba sabro no mu fie na enori wo ma to bi de ne ko fiso yi no oye enti otimi nka wa fidie su ya enti ebeka na otwe 22nd ameyed na edwada ameyed bronya no mde ba na adan ye edwada na 22nd no mde ba ye inshira kanyame wasori enti die do no ma no na am se na otwe pepe na otumi sori ye na me frɛ no o kyerɛ sɛ Abraham o sima ba ye kanyina no kro na ye ne yɛmfa nya adwuma am hyase no na me kɔtɔrɛta na nsuo fita firi mbɛma no ba edu ba bi na afide me dwonso tentem saa na me dwonso na mbɛma mu hyehyeme wɔsɛ nkanka se wa no nsuo ɔno nsuo na dwonso de no ɛne wa Pedro hu yansa ne bɛma na ye ketua bi ntini enya ya o nko Pedro nto kɔ afuo mu a wɔse 20 ni watu bi no wɔre kokɔ hini no wɔre bi ni nyina nkosi aga wɔte me nka ɛba ye ne sɛ stokum de do ma no Israel nyankopɔ wotumi anante ne bɛma mu hyehye no ejai na chinka sen ya ejai ense bia wegunu bema no ho ejai so kotoret no chima na nsu fita firi bema mu ba no ejai ni sisia na ne ya no ni nyina ejai na ne nante na ze na chese ne na etiti ontumi nante na de na na stoku ni nyina ejama ze sei otumi nante kama etimi fa saa kwan so e catch etiefo ne ahefo etie se o papa bi anase papa bi a wutie me mele bi etwam o Johnson tentem anase se kura no ka se o Johnson tentem sa chese wanum no Johnson tentem mi nyai me se eno me ma just 3 days o Johnson tentem no nyina ejai na tie ye ejaya enkoi wo de o Johnson anaju 30 ana deko anaju 20 ana anaju 10 ana 15 ana 5 wo de bra me ma 3 days sa Johnson nyina bejeja na tie ye me se ejaya enkoi me be mu oduro na sa process na ye large ni nyina atwetwe na be normal bu so da na jo afide obesora Johnson pronupe ana ba akopɛ ansa na ade ache e ba sa obema na atwekwa eketua bi no na edu na wonom na pushi ni aba obo o se me be ma atwekwa ni akɔgye nku bi no de sasa ho he o yare ana se kroda anim onanim na de bandage ball so a onya hwe o bɔ ball na ball boma ebe sa bre enti ba gie duro nom ne nkum mboa no ne pushi obema ne mla ansa de nku na sra ho na obema ne matuma e den de ba sa o ginamu a o ginamu sa bonzemu na mitimi sra wo obema atwekwa ana se nse bi begu obema ana o Johnson tentem yes eye prostate ama mu obema no hyehye na no se tititi wo chika sene o ya o to asintimu twon oboa no hyehye kyese wo na mu dwa wo da sore wa bete se de abro miso tie mi na hwe machira kɔ ne fa bra mi nkyɛn wo Agya Abraham wo kre ne kɔ na me mboa wo obi so tie mi wo ye oba ɔno so ne meses ne emaye na se ka no ensuo bi gu no kyese ne meses ne ba ani se tum obi skura de atwa ne bra he wo de ne se emfie mienu afe emfie miensen ma ya bra na nsia krofro me ya madam bi wonya 9 years mbeka na video so ne meses ne ma me die dro man ɔno bo so me pepe ne di so edi ade akye ne madam ba akofra me se de me no obi kasa ani ɔno so ɔka so mama na do na ne de nya mai wo se basa ne ye ne yam gina so e wana me frɛ madam no ba phone ba ko me etare ho se de conference ko na me madam e na ye no ka kire no 9 years not just on the 6 months per my it is say no aba to me so e ma mo tie mi am menses ne ma na menses ma base then what menyam Mr. Bra ne mu odu na sa ne ma nyina fro je number no number ne 0242 76 48 35 0242 76 48 35 wait a WhatsApp line 0549 10
15 15 80 80 0549 0549 10 10 15 15 80 80. na mam fa dan say we shahama Mr. Uma bi wo baby ware no o mo ware a register the deben na obo am ha wo kuma sia na ho omo na eboa omo register mo gogo awore nso mo ane sai ho adwuma ne ku o US wonya prostate bi wano se na twonso makoma ko 15 madam na temi nka wa ha no de me number man me de don ko man na otwe me nsakora ma odunso na twa ko 50 mako na de ko 15 na yase so ahoho chese ontimi nya hwe me de don ko man ni na otwe na yase ahoho nyina jonso nyina ejai me anam se me tubula ma chese me na mabo madam ni din no etimi sam panifo na wono omunim because also di o ka kire obi de me number man no se me ba Otec ampo tie me number man ekọ timi sam mo amo jonso ntede me se me di ho adura ba etata hwe I haba bi kura me tinam de ma na so wabeti ma rekura o we ya 3 days Johnson se etwa etimi so wow be have bla o de no temi yefuru yare osa fabra hepatitis B fabra hernia fabra da bia me bam se hepatitis B ma bi wo wa police bani bi ni nua no ko UK o timi nko hepatitis B ni tie cheke ya me na nko me ma na duro afrim se o UK wo so o de no temi diabetes o no duro na ko from ne ade be chi na aba ade bi wo nipadua friend pancreas ene se o no duro no na siesie no na no atimi alfa aduane ni nyina ma wo nipadua na bra wo no ma onko no ma brofdo bia na nko wo insulo pan ye bia na atimi sacred ma ma nipadua no enti wo pese treat sugar na ma wo na beda no ma na enkoso no ma brofdo bia ma wakoma nko hona hwehwe me number ni tu be kire ne tu na ma wo ne bra wo de no so tie wo de ne hania ya na beda wo hwom wo da na ko wo sore ya na begum wo da na ko sore ya begum Mr. ana se fun aya se wo na su ku Mr. bra me be mo do ma sa ne ma ni nyina na ne de beda wo hwom nyina afrimu me pa cha o tie me wo de ne breast cancer kokora me to no fom ama wo no funa den ko scan baabi wo no funa den wo wana wo no fuma twu hwim e bo na nsuo bi frimu ba e bo na nsu fita frimu ba so akra nu e bo na mo jesuo na frimu ba ama wo no funa den chesa wo ya hu hwie nyeye doctor se wo no funa obetwa me se da bia me ba me ka opanikesie bi e friend onabo ma so kofi dwuma ni fie na chi wo pe me se ma me wo se o US me kene ko ties na otoma ona toma me ye friend ma me Linda me se the breast cancer na ehwo sin ta ensansa bebe na atwekọ wa yeki mo nyina bi ni nufu no nyina chese ni tinwi nyina purugu ni wi die nyina san mo ne mo nyina hye na ni nyina ye kokọ chese ontumi di ono ontumi trans da bi oso da akunwam aboso nsia na wo tie me nka me die do ma no Israel Nyankopon me das ni ekọ na ne number na kra me phone na obi wi ai Sunday wa me wa na ofre me chese Nyankopon tumi na mi wa bre me gold watch kese bi enya sen koto ni me semo mo nya yare bi enya na nsem ne yatu adanse trodo o mo ba ho de omunim ntimi saw wo do yare akoba bi na wakono no maduro bi me nka se onye omunya ade do ma ho de betu no ma ye bra eja abram na eja abram tuase ma enti je number no bio number ne ye 0242 76 48 35 0242 76 48 35 and away 0549 10 15 80 0549 10 15 80 yo nana Krobea just 2 minutes me pa chaw obi di awodro bia ma me tatahwe man ye frame Mr. Konsa obaje prostate drum one of them ma me be 2 months ni nana me se me dia mani pa miensa pe nipa miensa me mo nyina ampa ho obi anyem nipa miensa me de ma wo nti Mr. Konsa awo adwoso krapa me so wodro no eye adwuma ntihwe ni ye Mr. Konsa me awodro bebebe na Mr. Konsa ba me ho me clinic na wo follow ano na ofre me yere se omra na obekere na haba bi na osjawe na haba ni hini eya wodru Mr. Me wo bia me man krofo da nyina me mo bo ma waso ba Mr. Konsa do tumi anu ye tata hwe man wo ma bi oba 42 years me de man me se empa ho ne mes ne ba ya wonyem tumi se mo ma mu tie na mo pa wo no ye se bibia si wa wo dia no wo de o mes mba wa wo dia ye se fiber fabra me mo wodru na me ma na se mu fra bro kire ba no o se sa wo nti mo be ma na twetwe amwa mo ntimi nya hwe wo de mo kwa ni no ma ju sika di he me ye friend obumpa me ye friend obumpa me se o meme do bi ye friend osnukutunu na me noma na me be mo yedin ne tre police mark na se me timi de pim na me ya pim na me ya na me se bro nyai me di mara bronya basa obi aba mi bronya de me se baji bronya de me diri bronya we ba me diri bronya we ba me diri kwame oba ba na diri bronya se want me ni oba bia bronya de na che se wan ya de po baby pa maya ni bi ne di wo mo bronya enti o ya ba o ya girl o ho fe na se be ni bronya hwe jabram na me wo meme do me noma make me diu
bronya ti be bronya chede na di me do ye fra osukuntru bi na what me apim do no na de jina no number is 0242 76 48 35 0242 76 48 35 where your WhatsApp 0549 10 15 80 so me wo kuma se abonti so ya wo hwim school junction ho e ho na jabra me wo frame me number no na me ma direction emusa obi no direct na nkonkoira nti wonti a no afa number ne na ma kire da se ne ye be se hye frame e jabra da bioda e jabra me adwuma da se buru me nso da se e Abraham ena mwate nenkano 0242 764835 ena 0549 101580 obefre one papa do bekasa dia wonti ase no obekirem kwa mi jobless ena wi obehu so aba Facebook ne so osi akra ma ha Asem Beba Dabi obatafu nhia yeso a nana yitie wa hapa yada mo ase Vincent Kuma osena na ya Krobea Asante awiema ha yankopon hyira mo Beki GH osi akra Krobea me mamo ha na me so me hwɛ mo Kuma se krono ma francho na happy birthday to you ene ye yawada ye frame tialo okay ya tibru why yenso ye da ase Isaac Wiafe osena na ma ha o Mathieu bro me de share ene me so me monitor ewo Facebook de so ya da se pa se won so monitor ye Thomas Doche eno ase akra ya Krobea Asante ma mo official pa na ya hwe ye ne ewo Facebook de so kakra enye no ma hwe wi Facebook for omo ha dwini o okay enti ma beja for enso ebebem oba se wo ware fia ukunu benya asumdwe wo na busua mu a ejina wo oba ya be ware ono eso emema bebre enya tan ewo wo ne abusua mu na funuma wo firi so wo power wo ne hwan you don't have source se source power wasemu emobo se wudi obachi emwe wo wabusua po no ono de behwe wo fie hoi fie a wasie o wo yira busua fo nkoa na gu ho wo de woni bia mfiri hanu ha da ma to ho fo ate to ho fo untumi ntu oyamon no ngu na wo nkofa ha hanhyem se wo da fo mo a ba me enya wo yira busua fo na ba besie wo wo badi enya wo yire dia entina Charles Kwadwofo su wuye ho nsem ye ekwawi ase no Tupac wono a ne di nkodim enya bibia ntia nipa no wafiri mu no nya ne yire ebodia entia ye na busua dia na wo meka sei wonso na wa wabusua one wontamu yi oni wontamu yi enti ababa wa ye fro kala wo pechi number 1 wo adwuma ye kire se wo kunu ene ni nua ma meti ase a wa ye mre entemu nya abaya hweye na wa asudie oba de achiame akra mama 5 fa me da ase akra asem we no akoya besepa ene konni haban yetase na banim difo ohene a asemi ebeto wanimu na ofre no na wa ma no nanka misusu senka utu anamon fofora nanka na eye sem we nanka ni se ebeduru ba bi a aduri fi se eya busuasem ena asem we so hwe ne kano a akoya ne ho bibia wo ho enti ase kitua bi na enni ba bi na asenia akumayi kana asemi de
wohwem na wosam na so ne so pa ase kala ya oba awade na se no na ase o create sa confusions we because he akodi ni nzam ndie bia sika ne bedi maame no ade ono wohwe no onya ena bia na kokoo no de edi nkan no maame no papa no de ama ne mampanimfo no ena wabewale maame we wona na wo aha ndie kura so wona ne wo ba de bia no de ba ko na ma ne yire ne mampanimfo no ndi se we bedi ni ho a ena ba be ketwa ne dia ebia bibi sei ena ko bi maame nka sei mo sei kala no mo sei odi ne sika ato adura gu so ndi je se wote ne kawia na wo bra na na ka sa bacho ye ni kala no a wo no oba awade no wona di ne sika ekoye na ase koko na owia wote ne kawia afiko ade wo se oje se wote so nyina awie ensem no ensisi so ndi opani finance form na empo se obi maame nya japade empo na ope baabi ada ne babe ma na ne ba ene pe baabi a woda ema no baabi obeda ema no se baabi a maame ne da nya ne ba ene sori se da bi maame mesiesie baabi a woda manada na se obi kura behwe no a ana obi wura da mu aya ne monyam sha amaye na te se wa maame na fu no ono ankasa aye na nka bibi firi mu ba so de nka munyina kwa na mo ato mo fi se de wa boss no etuo no no akwu ato nkwantia no Krobea Asante kotoko se no waso no ho bia di kwatwe fu am na to nkwam se mimi ni bia me de be ma no mpo ana me de be ma ma yi se mo mfa hwe no a wono ankasa woni koko a me gisika no a me de be pre no hwe me ade ba ko a ya na me dwen ho pa ye me papa na me ma me nyini me fa ne se ne nkokora brem na wie ye se ne a maami kwa wie no ehɔ ne ya ne hia me pa efi se ehɔ ne ya na me mabra bo nyina me dwen ho se me so me duru sa atebia no a menya obi amana hwɛ me se me ho de me kɔ me ba so ati ase ebedrum na bi a me sɔre akɔsa nsuo kura be nom no na ɛden se obi na sa nsuo ne bre me sa bre no menya obi ana endi Abraham papa yare ye ne duru sa bre no pa na me kyerɛ me do a kyerɛ papa efi se sa bre otimi nante okoba de ne ha me eti oduru ha na me susu se aha tie me pese me ma ana obi ye ma me ne me ya ma papa yi di sa bre na bre o se me ben me papa pa sa bre nsu de nhira ne ye nhira o ebra obi edu ne mpa ne mfie su sa no ne nhira ne mu odu na papa se de ye kan de ne mfie ne wanyini because maami a otimi nje he kura no na chiri manum ni yi maami wo kura wo benya be sei Pachamanya aduasianso aduasianso aka miensa no otwa aduowotwe aduoson endi a chese wono de aduowotwe de wa wo twere edi senka nemafo ebi na ye krank mega nemafo ni do endi opani se kokoo no wa na odo ye mpo na wo de ma no a ema niema bi se me ye kam ema da achi bi se wo maame ne to a o ba amanfo nsum mo kutia so wo ye die se wa ba ebra wote ase no so wo hunu omo nim su a omu su pima kutia akora wa hwe ya usi utirase ya untimi mpeja ye besu abe abo wa kutia ma wankasa ubenu ho papa de wadru de watifi no wanyini eya wo maame nim pon a wo ndi sanyi kokoo ni wona ye kora baabi obeda baabi di obedie enne saabire na yare sabie mu de ye ne mansie sikan e ma de ne se kotena ne ho ne hwe no sabe me be maame eda fom a din se me kwakofa yiwan ya na se braid se me yi ne baabi ana se sebe se pampers o se ne panto mintumi jesa me ko han wo bi nti ma no mo de no na mema ne so tuo mbotomu a na wo mo so de aba enti se kokoo bi enu okura papa no eye na se de enti wo se maame nko na busua pani na na se ohene na ode ma no ho na ye to nkra ya ma wo hwe na siesie na maame ne da ho a wa na abebre efiri se maame da ho na ntawantawa wo mo ntemu a eye ni be ye basa enti ye hwe na ye siesie enti papa ensem a ye kan wo so hwe ne tase bibi wo no oba ne de ya kan wa fa so medase da sebre imu plus capsules eduro mu eduro supporte enipadua ahoden eboa ma mogya di atrantwie kama ewo nipadua ni mu say infections na adokro ya wo ye wo ho hwie nye yie wo ye oba bema sebe wa ye mre wo mpam nioma nkoye sese de ma nyina anso ye mre o tibinua ba wo so keka ho wate ana we immune system no wo fom sese me no ka say wuntini mu twetwe wo nipadua mu wa ye mre
wa bre ana tititiye na achi wi kope da sebre imu plus capsules nanonom eduru wi eye pa ene woda sebre mixture na sada sebre mixture ye kan sebe uyo obi a enemu yade bi adokro na uya ho hwia enye yie se ye gonorrhea eye syphilis white ninu aba be ma dwonso tumi tawa yase na wo chem still ma wonam tumi kekawo wonsabu mu kura nso nye minu aba peda sebre mixture bi nanonom na wononom a ebeboa wo da sebre blood tonic de umoja no eso ate awe woyɛ wo ho hwie nye yie wanimu nyinaa yɛ hoya wanumu ato aduane kura wuntumi ntibi na wonie wakoma ebo pim sɛ wunya da sebre blood tonic na wonomo a wawie betu bi kɔtɔn kyerɛ sɛ yenupa amanfo nomo a results ba beton kronko na nso kɔnum bi woba Otec FM ahwehwɛ Asem Beba Dabi fo a wobenya bi atɔ ye number ne yɛ 0535 01 0442 0535 01 0442 and now we adofo may activate phone lines no se wenya akwanya kabibi mpacho yenkasa ye efutuo mu se ka kire emei omunua panyini no be ma no anase emei a enkade asem na abeka edi akire won me activate phone lines no na ma fama frefo kakra eya kwa mfache no ate na ma fama frefo kakra amma frefo abam e wo sa asemwe ho number sa me dey fa calls no eye 0505 224944 ena 0505 225578 asemwe ya abayanim ha ena wiei wadwen kire wo ho ene say ofrafo a wudi kan udi de say na aka say free he udi de say na aka say free he jina baby parliament wonka o se afra o say online ni munye kona sabra hello udi de say na aka say free he ye fra o say wo ka say free he hello oh line ni munya kra mame mfo frefo we wa ha hello me pa cho udi de say na aka say free he am ka say wa we ye fra o say ko pia ma ma minti wa dwen kire wa se bi ho ma dwen kire pa ne say rest say bra no o ho abu o ma me no mo na on fa gen pa nke kire oni ndi o do ni da ba ya oni ni na be nyanka bo mu na e dia fi ya bre na e do pe mu no ibi asia omo nyina ti maka bom ai dia mana kam Matie bro ene wonso adwenkyira ene wiei onso ode amaye we fidie so hello me pa cha udi de say na aka say free hen Krobea me di ke boate me kasa free be kwai asanso ke mamintie wadwenkyira me ma din che na ne say asem we na da no on say ma me no be di be asa wa dem anda asanso ayo ba e di se ma ti asino mo ma me yare dia e ma no na se nka wo mo we dai e ma me no di ma ja ye se wada so support ma no mum e ja se wo yire no mo ni na mu no yire dia wo ni na mu se dia nta so ni ono na ebe no ayi so otimi ni na body ebi opani ga down na bo Otec dia dia to beka so bia no pantia Matie buru medase hello me pa cha udi de say na aka say free hen hello udi de say na aka say free hen hello okay on to the aba me fa for front so wa ha hello your friend say na aka say free hen me pa cha fa ma me ka say free ko chi Dawood okay ko chi maminti o ma me say wa dwenkyere Pacho, nukwe nipa, ewi asemo. Pape, enka unu ya ma, ene eye emano. Uma menso ne eye mame. Enka wukra na nka adu wangu de kura. Aye jimano, enka bebi o mame edri. Enka wodane asho nyan manu kase. Munje na mfanshe mame. Enka eye. Na wo mo wa se wo de asase na mama me wo.
do bless Odi, Nanyame, Etson, Safen, or Kodas, I don't go to it's the to top another, but I'm telling us, I'm not going to do on share, not on custom. Now, as far as you let's see, Papa and some phone in some phony free ho, in some phony free ho, Mr. Hello, we did the sign I can say free hey. Sana German, I said free quick. A man in Teddy Dia, no more for Mamma, Miss Mamma, and a woman, no more so mad. That's all my Mamma, the Joshua, and your face. Into Moon Teddy Dia, so no more show Mamma. So this Mate, meda say. Hello, we need the sign I can say free hey. The friend is from everybody. Sefa, Maminti we. Many other men, lying in our area, and we don't know. I'm so all she you. And yes, I know me our best one, and then make it work. And now, Coco, so why, what the Amana, Amana, minute to so son. There be any wow, with my people, free in the animal and some. The balance. Yati bro. Yada onso ase ene onso adwenkyere. Hello me pacho wudi de say na akase free hen. Krobea we unya ba ya so the kasa fish so why. Ajasa for mamenti o. Yo me fa ba so pa no duwa dia udi ma santimai. Na no funye ba so funye ba chopa funye ba. Krobea wuti wa. Yada na se. Engineer Kiedu. Wuti opa. Na no ko jani. Oh, oh, creditor, sir. Kuse. Hello, we did the sign. I can say free here. I'm in your Krobea, my. Yajo. I only am from home because I trip to the world. I got from home, I'm into you. Krobea. I just see Nipa ye dear Uriase. Anybody that you might do Uriase. Wow, mammy, pa, what you let you we. It is a visit the mammy, let you see. If you open your mammy, well, I feel over ye can see it. I don't know, I don't know, pretty yet, but yes, the crazy papa would be young from my me. Not almost very mammy, the mammy is only can also. Papa, when you get away and where I know you have like a week, like a mammy, pass the day, mammy, so I will make a can also. What for about just about when the mammy is here. We are mamma, so we have a friend, mammy, not for like a watch of phone support to Coco Cacra, which be the woman be a mamma, so it's what I can tell. So I don't know if you get yes, Papa, no, not yet, and Patano, no, one young Kuruma, and Mamma, and I'm using it in the Baya. Yamato is after now, and it's even quite mago. Nyamen council ho monfa me memfa frefo bia bio na beremantie se utie mi a onso ya aso na tie bi se ade yi eye media mibiema no na meka kire jataba se ade yi eye media chew na jataba tu so nsa de mamia kai hunu se nya ode abio kai hunu se enya ode abio enti ejabo kwabna bowi se de wunu abayi kan wa wo confirm kire jataba se wo de ma wo maame so onye wo de ma no oni minua ma ne mfa enye mo anka mi wui monye na monye ena abre wan twitwa bi ede ma ne mai se ne mo nso monye ekine bi asemunti enti se wode ma ye no wono mutu so nsa de ma o se bra ne papa asase a wode che no watwa bi ede ama ne maame ne ninua ma se wono monya owura enya ode bio eya abre wan de maame ade wo ye dai be ma woni sutumi wo ye babema na wo abusuamu a we nya papa yi de ho na me ka sei prepare wo de kire se wo maame ade akina bi so maame da ho a wan hwe ya enipa bi begina nchen abodin different kire se wo de wani to maame agapade so e ma wo mu nku ade akwabna ne prepare na ye wo de na ye ma ade a ye ma ade a unimu a
enti wei se wo de acha maami ama maami atu so nsa de a maami da fom wa yemre de ai na abenti a miwura wontumi nka se ne mo hwe mo de Yesu mo hwe na mo mfa hwe abrewa no saa no wo wayi wo kura afrim wa ya de wo ma abrewa na saase eye ni kokoo no ne yete ne de hwe no ka woni asem enya busua mu manso mesre mo nana kwampachi number 1 nana wada meburu onana anom ye befrew kire se ni efre papa no all kan de kire yen enti nana wada meburu ye besa frew wa nkasa nso ne yama maye aba ene die krache ne se boto nsa frɛ na obeba ti ye besa mo ato nsa frɛ no na ya hwese ne yebekɔ awurade fie heba center fo enti ma me ko akoma to ye moate mawie wo ba kumase kronum bosie red park a ɛhɔ ne yɛwɔ Dr. Mankwa osi baabi atokro da woni padua no mu bia wo de aduro bewura ye mu adwuma onua se wo hawo wo tim se wo ye obi emojabroso wo hawo etwe yade a na enam yade wontimu twetwen ana wa ye mrempam unsabuo mu nye bra kronum bosie red park na awurade fie heba center Dr. Mankwa wo mo ne number ye 0241 09 3915 and 0549 206633 na Dawood Herbal Hospital ejeso krapa ene yewo papa wei osi duama yaresa mema mo beba da fom bem ewu bra papa no be pagya no ma mo pa wo amunya bi ye fro ogbanyini da bi bra papa no nhwehwemu adekudie ntie ma ntumi wono obewo nya bani bi ato na swate esi kire yade e ha omojabruso ni stroke yade aka wato form obesa sori agina bio enam yade atena wo so ache no kra de papa no be bon bongarat ama wa woni padua no enya hoto bio o prostitute ne chimato aba ho fabrodo tetel koko bi ha anasisi yade eje so krapa Daniel kan na Metro FM ni wom no ehwa na Dr. Dawood wo frenu seseya ewo 0244 886437 afi 0201 681 717 adofo ni adehye medamu asie bro ene mo adwenkyira mo nso mo de aboa yen ewo dwumadie mu ye wogidie wa arehemu se abusua asem yantumuja na emum ye yenen kakrakra e ma asumdwe ba yada mo asie sore so Dr. Cash odi dwabrebu ba kwadwomo Nyankopon hira oni emoschei jataba engine room ono nso hye dwumadie no wote obo ade a chiame ene ye jakwa ame nsonka makra mo da mo asie pro